726-967 and I say 0597-534-275 na wonim panyimfo atwetwe eho enkomo na afei wonom etumi agye woso ni edru so abusia eye eye enkaebo a eno nso so yade toa moso. Na ewiemu ya na ewiemu nye. Ewiemu nye. Ha? Ewiemu nye. Ekopem breben. Fisa abre kopem breben. Ewiemu nye kopem. Ben ade na mama. Yasa wo watch na ewiemu nye. Ekopem March 2027. March. Hey. Nkomona na yekọ no. Yeah, ewiemu nye. Nkra ewiemu nye. Ewiemu nye kra. Ewiemu nye se yade na eba. Ensuyire na eba owo na ebe doso anase amafo be ko prison me na se eme se bofo do naja ema me sa prophecies no me ko ye waitings ti we da one obeka chem se me hwa de me hwa na ewiemu abie ewiemu bie ye na me hu demons a omunity omuwo ewiemu omunity but omo ensane nine no say menhwe no obisam say de na mu nam so mi hu ahonhom a omuniti ato omo wonsa ene enan ano say sa ahonhom no ebebe o my Ghana so hwa na esuma wo mu say krobia onyame honhom tim onyame honhom tim ana honhom a o say me ba be ka say ensuosuo na nyoma no mo hwenie na omo buafu me say obekaye ye kokan danketwo mu ho aha mpachai enti won na ka kire me say ensuosuo ne buafu enti ensuosuo ne ba be sore etie nipa ma isa da na de makoso wani no ai enti se ensuo no mbuafu na akọ han lawyer say o medi o man ni nya ana say eye nyame no ana pese sabe no de ni hwe se asotwe bi mra yeso ana se bia afri nyamim bia se papa se nya papa nyamim nyankopon ne bo o pa che se abodwo danko na abufu danko ze de obutimi fu ba ade be chana nam shopping mall esu no anu abono mana su enti bia afri nyamim okay enti onipa bia no bia afri nyamim a etwas either se o de honhom papa na eko na se bone na eko enti sunsum na me ko hu omo me ensa no omu free nyamim omu free nyamen chen but omu assignment bi de mo my Ghana nti sa assignment no omu nya nwie o ka samu omu nya nwie e sha se breben ana sha se ebi ni de ebi ne ya papa chama untumi di enya ntwai na so omu ko apie bedwo me da se api no bedwo a onipa ba ko ne betimi etimi aka ama wotimi anya nkwa one hoy one ye papa otumfo
anya nkwansem we dey fa hodie fa hodie se onwi se onwi se onwi ye no wo ni wom wo ni wom ezabofo do naija mama ko na ne honhom ba me nchen e ka chem se me mfa enkrama ne party fo ne se wo muntutu mika nko ye rutumfo kodwatoa no hum kodwatoa no no some francophone bi na omon boneka untumi omomoneka obetua honhom ne so aye card so obetua ai no momon enye sa 1 year kura nu obewu 20 years okotwa no ontwa 1 year endu kru obewu na so onyare bofo nka chem so oyare okọ prison oyare o so oyare dada nanya na oye oyare o ka chem se oyare dada eno ma chen edi se wantumi amfa kwan ya bofo adonoja kan so a 2026 won twa nwie oh me 3 years na 3 years no ku enu onim me wa voice bi o me fidie so ma bo a kire kwakuda kwaku kai nipa no kire ba bia nka yemfa anya saa 2026 en to papa yi o me force me moda me wo nipa no send ma me say be ma wo ben chama ntumi a ko kan we kire no say onfa anya saa 2026 en to no ba ye dura dwumu ote azam se wo say ni wo bi e ma ana adomeja na base odamu yi no ontwa ne 1 year oso oyare dada sano be ka chem oso oyare dada na adomeja betima sane yade oh se minimu no mi hia ne da meja se adomeja no se ko base ye kasa yi na se party mpanifo ti na omo ko dwatoa no se de adomeja amama kwankire yi na omo de ne ba fia ne yare no anka be ma na 2026 no obetima asasa yare obetima san yare no adonaja beye adonaja beye hospital so beye okay hospital yare asa no kwenti wono onim so yare onim so yare nti wono kro so de duro so enti yade ne beku no anase enya hu bi na be soreti ano enya hu na soreti ano yare no so 20 years ni muwa abia so wo yare wo no wo sa ho ifie na se wo so de yare akọ nti on sa mo fa ka chem wo so on do mo monica no munyan o man monica yes na mo bebe betumi de asema fa ene nyamekese ho ya papa e ho pe apart from that then emfa bi lawyer bia sori emfa david party panyin bia sori emfa da no man panyin nan kasa so ka bia se e ho no ne kwa anti se ko free nyamekese ho we su ba da ben o ba na ni 3 days service when by 3 days by 3 days wa bo bia mane ana ha na wodi ka haya na meka me mu bia mane e ba wi ana sa na jo e ba ho mache no bofo no tisi me so ho mache no na wada no tisi me so ma me sore e ko cross wase nti e mo mo fi oni na bigina no kan se be ya wi o meka kire wo na ne ye ne betum no so bofo anka njo so bedam okay 2026 na ebe ura 2026 the first January na 31st no ye wi 31st no 9 am pepepe no kai oka ne sen oba me so no ka se momo mpae na esum edi MPP ni bi anim esum na sa esum no wo wura ba bia anti say yade obi ato amenemu a eho doko na otiemu a ne party for nente na chidom for nente nti baby a yura e papa cha mountumi obi a omonye no mo mpanye sa edidini ma class ya enye sa obeto amenanim amena nso ye prison ese 20 years ya amena mu wa muwa ti sa na mofo ko se na se otiemu a omonte na ne party ni twa na ni hwe ban nti omo reject no yɛde sɛ kroma yɛkyi obia na ne supporters
any faithfuls ene omo dono no na chifo no esore ye dida honhom ne honam mu no unu sa se we na no adwentem asa nipa relaxing tem obi anye dede bia obi anye protest bia se ye pese omra ka first no be social media nenke bia church live one hwan honhom ni honam mu no aja onipa nye de hwe nipa yi onipa se nipa to ade fini na ho ana ono ani enua ni tip ono a ne nkofo no mu bi ene de nato nti eye binum de na de odi nani akobubu omo no enye omo a wode otan ato omo so se omo na de na ekọ no dabi enye omo a omo nso so ena ekoma ne se ombe yi no baby ono nso nim se omo tan no omo koma no ena omo a omfi so omo na do no omo so na pia na tum sanity ai eti hu ya sunu hunu ni sɛn sɛ ɔwɔ komafo ɔwɔ mo hunu ni mɔbro wɔ makoma mu anase hu nyina obi atiada obi antendai o chance kakra na onse hu mu no sienye siewa edin so obi be yiwa pie na onipa oni ni nya problem bofo ado na agya be ka kire me ansa na woka we mu ni na aye ya papa redu onsu bempa onanya problem da iti na etwa se okọ na okọ solve problem e hunamani na rems ni biye de man wanye the same thing na okọ ya papa opambo ono so o share ne bo se party ni winia ono so baba eno so omoda ni na chima eno so anye enti rems no both rems ni close man ene ma mienu nko na akwatia no ana waye bibi bebre a won ko ho aseda wonye bibi bebre enwoma mienu ya ana akwatia no ogusu bempa ntokwa ana wadan na chia mo pambo sai ni pa mienu omo na bibi atia no ana dabi omunye bibi ntia no ba rems na krusu aman se obi ya de ma wo na wan ko appreciate na ne alter ni krusu ma tibibia ntibi mabiem akrusu aman nti gisa nkoko ko reverse sa one omuntem no ko bie pono na deda da na alter na biaman ebiama no ono kokota nko bedi nkunim so to na chi yi a ana kokota to kogina daka mu nko bedi nko baba fie nko bedi nkunim okosa nkofo mienu wewa ko bedi nkunim na okọ ne sen se okọ akopa chew so no de okọ ni Hebrew words on se words bia ya no ka ba yen for Hebrew nko gina court e de honhom ne ko gina court ono ankasa no ye de nsemo akeke to nchen wadi for ha watia we na so waye sei no to nchen a honhom na ankasa no ordin anase first no ordin but obi de achiwade e kan Fredidie mu anase ma se Fredidie true oba odidi ho awoni fi na oba ne de achiwade en kan eti se ofri prison ban se mo nyina betima ka kire na ni na eso etwa kire no oda hoi ai enwom etwa kire ne pa na ni ba ne ho so yes amafo se kasa bebreba na okasa ase wotanti ne ho flante ne ma bi ni ade ewo TV so ni ade na ne ho akwakoye hidodo enye physical ade na enwe honhom ade eye honhom ne physical ansa no nipa ebenya obia eja odo fa honhom ansa enti wo mo pewa o mo do fa mu afo be show nyoma a kire nipa ma na ba benya tan se nipa show o mo nyoma kire nipa ma so o mo nya tan ba de nti na nko akọ show anu nya tan eye star bi edi nachi papa chama huntu me o star pa ba star ni dum ye no edum sa de na omulusu abaton ana ne star no hwefom abaton ye mpipi lusu ye enti na ni kwan se okọ contest se also open national na debi international ne de na kwa wiwo enti si onyame ya na dom no ba ontan region no mo ne contest bibia akora na se ne region de yumuntu no ora so ontan region na ona mosa enwe wo kan se mo enti se ye pon onhwe ne hu yi ye pon na mpipi panyini bia frɛw se
Lion Great Lion 1 yet is na o kan sem bi wo wiase mu nsem so ye pese nya wo a obekọ ana obesuru o menko omumra omumra wo ma chai adedia me menya ma dia sa zi be wi na ko mo de kan se ni wa so chama se mfa mra ana do konkan menko obehi omo ha ya omumra wo omumra me Isha 104.5 FM so eni chama to me ehun nsama hodo a akofa papa yi so eye the Great Lion 1 so enene yenya no a okeka na nya wenku no de na wode nsem bebre enenam mo be kai a 2025 ena ene papa yi hia na se ye bakru bro nyanim kakra sada na kwa bofo ye yadoye ai o yadoye pa ene sabofo no nsane hia no na ensem o ka ye nyina o ka se nsu be yiri be yesi na ka se bia bia o tino tinsu huntina wo hyada hunu ayesem ye hwe ne amesesa nsu no but ye hunu nyina esu yiri no be san ba bia mu ana sela wo chema ntumi bibi kan san ya tozo me wo no asem last one ka me se MPP funi na se me se ex president nanado so monko ye papa open so nyame kesi ho na monko pa na chew ada ho so tunfo afun dabi ahono na release ni na awo hona ho no beta na chi esusuma dio ahono na release ni na awo okay to benya fa hodia this okọ ye nanana ase ahono ho okọ fikesiem onko bojare okay no say oni omunya problems bibiri so omu fa chire ko solve ye nti wonko onsanko okay oye abuso any Great Lion 1 na e kasere no wadi yesem bebere be ka kire yen na ya na on kan fa hwahwa ne ho so ye difo ntira na mo ka se ye bedi ye yete we ye ho beto yen na ye ho atimi ha yen enu nti na da bia ye nyano a na de wo no ka ne pem ono no difo a nyano anasem ono do ho o ka ne se de tie no asore ko ne baabi e ba so mo na sum no abo na sum di makosu so na ni no ko ne baabi ade ba chi no ngui papa ambulance bi twam sisi ai ye kasai ya na di nipa kese bi atuma ye de neko nipa na Ghana na so mdi Burkina Ghana kasa enti ya mompai ambulance bi twam papa wa hina na se politician fence aduneja no o twa kire me de but enya nyoma bia na meka but ambulance na twam enti ya mompai twam a wo kan nje se ekosesi ayi na mom ye de obi betu sa ambulance ni enya se sisi ya pe dabi ya de obi betu ambulance ma ya de oxygen be sisi no so no so ya be che no ansa no ayare ya be che no nti ye be di dance ma be sentence na obu ahwe amed na to ambulance ni mu amed na ko hospital onu so MPP ni enche bia nam kwaso ba that's a politician ba ku pe ya na aka ba ku pe na ye be che no dabi o ya be che 4 aka de wata to ehu na ye 5 omo so wo MPP omo so be kwa fiase na no sa no aduna agya yi a kire wo no no omo mra na wa ye hu bibia twam anase e yade a ahyehye wie se ambulance ni si wo enti se 5 ni ku wi a ansa na ambulance na nkasa se wura NDC party ambulance no abesa ko wura NDC party akobede yen akochetre ye chi omo so se de achicha ma ntumi ye omo so betiato ame de ambulance afọ omo de omo ntento baye we chitre ne de omako omako fiase kan sem you oh papa NDC for beti omo NDC for NDC for e beti NDC for 3 o medical at 5 I will catch am ntumi ho am na 6 ombeche ama nipa na buahwe na mse ambulance na ko obi akola ho ya mo obi ya mo bi sent obi akọ unconscious aye de na ko hospital after that no edidisu se e kwa tie wura mu na afa ebe wura ho ebe kwa wura ndisi mo ma chetre omo ko omo ma o dia bi ombedem omo didemu a ni ya Oma kwa pini abili.
Ninya ho no e ma na mema. Oh, oba baako na wo MPP. Ye be che oba baako. Ya che ne da na sa afi ne ye be che. Ne da. O young lady bi sa ona a picture kire me. Young lady. Ya nche ne da. And this is oba wom. Oba nim. Mema miensa. Yes. Omo di pa. Odi duru ha. Oma ye mpida na. Oh, omo ai. Tere no oma ye mpida. Ai. Minister nso e. Odi duru ha. Eja nyezu. Oma di post oma emu da. Ira. Aha. Ira jo mama. Oh, me ka so be bobo mu di ama me. Onyangopo de ye yeshuma. Minister be bobo mu di odi abe che omo no. Do dabi. Wonka. Dabi edi die. Ena me bisa send this for no. Omo da so wa bam sisi. Oh, sir. Omo kuta push. Odi duru ha. Oh. Duru ha. Nti omo nyina no. Omo ntoto omo nyoma yi ewo sa galamse ni mu a. Eno ane de omo so beko. Tere no. Omo tubi. Na omo das ayi bia no ana. Esushi bia. Odi duru ha. Omo yan this for. Oh. Ono aden the party ni be set example ade a kire nipa. Obeche tere no. Oh yes. Ebeche. Eduru ha die na ba. Nti ya mompae na mse ya mompae emfama wom. Se be ya ento wom. Aha. Eno no reflect to obofo na omu ni tire no na de sa de we ba na say obofo na sem dey different. Obofo adona agya no ena enya connection ni free sa obofo on sem cho sa obofo ni tire omo wonsa ne nan ana o kire me say this is the realms eduru no nti realms we no enye wu but yare wo be ko a chansa na ko chie and okay nti realms we ye wram 2027 no enye wu but yare so ko hospital ye wu yare kro so still now yare nipa bia na say politicians nko o de bia ye nipa bia no mama na nko politicians nko o de bia nipa bia nti realms we mu no ye but enchie no de akoko gina politicians no yes omo nchi ohene bia okromu de bia omo nchi sofu bia no sofu na de ne de susum no akrusu class no nti omo nyane nchi no omo nya sofu no nchi no mo pene pa bo omo nyane nchi na nko yankufu ku bia a set up se sa wo nipa ne de twa se ye de ne to from ni dum na no ja ni kata no sokura wa abrabum ana ono so no mo ekuta na no odi ne ntino wa free ho wa free muntem kra wa free amana nim ntem ti amana makata Inshra 104.5 ewi asimu nsem so nie na ensem be brain na wona no mu a wode ba na nko abo pepepepepepepe e wo studio time ne so na bitwam ho aba me bedura ensem aka nyina ba beto am so na ne minim se honhom besane honhom obesane bemo na ewiemu ya na ewiemu nye ewiemu nye ekopem breben fi sabre kopem breben ewiemu nye kopem ben ade na mama yasa ho wache ma ewiemu nye ekopem March 2027 March nkomona na yeko no ewiemu nye nkura ewiemu nye kura ewiemu nye se yade na eba ensuyire na eba owo na ebe doso ana se amafo be ko prison menase emese Boafo do neja ema mesa prophecies no me ko ye waitings ti me da one obeka chem se me hwa de me hwa na ewiem abie ewiem bie ye na me hu demons a omunity omuwo ewiem omunity but omo ensane nan no se me hwe na obisam se de na mu nam so me hu ahonhom a omunity but omo wonsa ene enan ano se sa honhom no ebeba o my Ghana so hwa na esuma wo mu se krobia onyame honhom tim onyame honhom tim ana honhom a o se me ba beka se ensuosuo na nyoma no mo hwe nie na omo buafu
me say se obekaye ye kokan dan kitwo mu aha patwai enti won na ka kire me se nsunsuo ne buafu enti nsunsuo ne ba be sore etie nipa ma isa da na de makoso wani no ai enti se nsuo no ombuafu na akọ han lawyer say o medi o man ni nya ana say eye nyame no ana pese sabe no odi na ni hwe se asotwe bi mra yeso ana se bia afri nyame bia se papa se nya papa nyame nyankopon ne bo wo o pa che se abodwo danko na abufu danko se de obutimi fu ba ade be chana nam shopping mall esu no anu abo no ma na su enti bia afri nyame okay enti onipa bia no bia afri nyame mu a etwas either se o de honhom papa na eko ana se bone na eko enti sunsun na me ko hu omo me ensam omu firi nyame omu firi nyame nchen but omo assignment bi de mo my Ghana enti sa assignment no omu nya nwie o ka samu o omu nya nwie ko e sha se breben o ana sha se ebi ni de ebi ne ya papa chama untumi di enya ntwai na so mo ko apie bedwo me da se api no bedwo a onipa ba ko ne betimi etimi aka ama wotimi anya nkwa one hoy one ya papa utumfo anya nkwa asem we de fa hodie fa hodie se onwi se onwi da se onwi ye no wo ne wom wo ne wom ezabofo do neja mama mako na ne honhom ba me nchen e ka chem se me mfa enkrama ne party fo ne se omuntu mi kan ko ye rutumfo kodwatoa no hu kodwatoa no no some francophobia na omumbo ne ka untumi omumbo ne ka obetua honhom ne so ay ka do so obetua ai no omumbo enye sa 1 year kura nu obewu 20 years okotwa no ntwa 1 year ndu kru obewu na so onyare bofon ka chem so oyare okọ prison oyare oso oyare dada na no ye oyare oka chem se oyare dada na o mache no edi se wantumi amfa kwan ya bofo do no ja kan so a 2026 won ntwa nwi me 3 years na 3 years no ku enu unim me wa voice bi o me fidie so ma bo akire kwakuda kwaku kai nipa no kire ba bia nka yemfa anya saa 2026 en to papa yi me force me moda me wo nipa no send ma me say be ma wo be chama ntumi a ko kan we kire no say onfa anya saa 2026 en to no ba ye dura dwumu otiase na me say ne wo bi ema ana adomeja na base odamu yi no ontwa ne 1 year oso oyare dada sanu be ka chem oso oyare dada na adomeja betima sanu ya de se minimum no mi hia ne da meja se adomeja no se ko base ye kasai na se party mpanifo tie na omko dwatoa no se de adomeja mama kwankire yi na omo de ne bafia ne yare no anka be ma na 2026 no obetima asasa ya obetima san yare no adonaja beye hospital so beye okay hospital yare asa no ko nti ono nim so yare onim so yare nti ono kro so de duro so enti yade ne beku no anase enye hu bi na be sore tia enye hu na sore tia no yare no so 20 years ni mu ba abia so wo yare wo no wo sa ho ifie na se oso de yare akọ nti onu sa amofo no be ka chem oso onu do mo monica no munyan o man monica yes na mo bebe betumi da sama fa ene nyamekese ho ya papa e ho pe apart from that then emfa bi lawyer bia sori emfa david party panyin bia sori emfa da no man panyin nkaza so ka bia se e ho no ne kwa adi se ko free nyamekese ho we su ba da ben
Oh, about 3 days. Service when by 3 days. By 3 days. What will be a money? And I had no dick. Hayana maker. Mimu be a man. A baby and a sanajo. About how much no, but for not teasing me so how much no. No other. I know teasing me so much. Sorry. A call cross was it? A call cross a sinti. A more move you need to be down or kind. Sebaya will be on the catch. Na yet it never 2 minutes both one can just obey them. Okay. 2026 now, April 2026. The first January, 31st, no. If you 31st, no, 9 a.m. Pepe no kai. Okay, say. Obama soon or can say, Momon Pie. Na isum edi MPP ni bi anim. Isum. Na say sum no. Wo wura ba bia an say ye de obi ato amene mu a ho doko. Na otie mu a ne party for ne nte. Na chidom for ne nte. Ai. Ti ba bia yewura e papa cha mount mi obi a omonye no mo mpanye sa. E didi ni ma class ya. Class ya enye sa obeto amene nim. Amena nso ye prison. It's 20 years the amena mu wa. Ah mu wa. Ti sa na mofon ko se na se otie mu a omonte. Na ne party ni twa nani hwe ban into omo reject no ye dey say kroma ye chi obia na ne supporters any faithfuls ene omo dono no na chifo no e sori ye dida honhom ne honam mu no unu sa se we na no adwentem asa nipa relaxing tem obia nye dede bia obia nye protest bia say ye pese omra ka first no be ko social media nenke bia church live one hwan honhom ni honam mu no aja oni ayeden aja oni pa nye ni hwe nipa yi oni pa ni nipa to ade fini na ho ana ono ani emua ni tip ono a ne nkofo no mu bi ana de nato nti ye binum de na de odi nani akobubu omo no enye omo a wode otan ato omo so se omo na de na ekọ no dabi enye omo a omo nso so na ekoma ne sei ombe yi no baby ono nso nim se omo tan no omo koma no ana omo a omfi so omo na do no omo so na pia na tum sanity ai eti hu mu ya so hunu ne sei se owo komafo owo mo hunu ne mobro wo makoma mu ana se hu nyina obi ate ada obi ante nai o chance kakra na onse hu mu no sienye siewa edin so obi be yi wapie na onipa oni ni nya problem bofo ado na eja be ka kire me ansa na waka we mu ni na aye ye papa redo wusu bempa ona nya problem da iti na etwa se okọ no ko solve problem e hunamani na rems ni bie de man wanye the same thing na okọ ye papa opambo ono so o share ne bo se party ni winia omo so beba eno so omo dani na chima eno so anye enti rems no both rems ni close man ene ma mienu nko na akwatia no na waye bibi bebre a wonko ho aseda wonye bibi bebre enwoma mienu ya ana akwatia no owusu bempa ntokwa ye ana wadan na chia mo pambo ye sa ni pa mienu ye omo na bibi atia no ana da bi omunye bibi ntia no ba rems na close man se obi ya de ma wo na wan ko appreciate na ne all time close man ti bibi antimi mabiem a close man nti gisa nkoko ko reverse sa one omuntem no figase okay ada ne ba na wu ana ne ba he has that oh kuse onkuse be wo dia na ya papa na ya maami asem ya be komu yi na ye tete ho ansa na ewure mu na ya bi owo ebre a wankasa wo hyase ya na wa do ye na fami wa o hyase se usi so ababa abremu na o ma
na wo da na wadwe mu hu se de pa wo a se na ka pese o mat ebeye oh se Ewrade makwan na sa wo wo de onim so oba ebe yeya amu abedide wo beboa oba no na oba no be wo wa na na bi du bi na no yesi na ye bi ba na eba no the bedroom na bi na enkuguo ba na ye bi se mefan se nyame mpamu se bi beto wo ba na wo du ba bi na wo twemu na hwese oba ne bia wa bodam sa ball di odidi ball so ni ade se asoba tai se na ho be ye wo oh nyame anim ni adwendwere kura timi ma hu na se na ho be ye wo hu akoda na me kasa adwendwere o hawo tese wo kura ba bia wo no ntimi mfa ho ko da bia hu na na wre ho se wa obo ade na hu na wre ho se nyame no wa ma ne sa enipa na ase no afreti bia bi mu so ati ase nana ade no eye nipa de se ne ono atimi bo no efo die so be no wi obo so so nana behwem no na ye ya anom na ase no obo ho ye ono a no suba obo ano ho enye bo nsem bi na epese ye ne sa me de meye ma me phone betima dum na ma me wai betima dum so fo je na ye ne ye ma me so de betu silence amana me de mese me ho ye woni pe bo ho okay o silence ye wo ho o se me se me ho ono a peto o se na brabo na no de nya ba ye bia nya bia ono na afa na sase su no na ba so de brabo ne no me de me a mese me ho so ati ase ene wo ba bi so a yesi enipa koto sa ya de na ma no na yampa na ukom ye udi su yesunsum semi yampa se yetimi wu obi nkwara bremu no a ne bi ehu ta akora obedi ye oh ye hwa akora no star na ne nsroma akora we da cho be Ghana president ana obe MP ana ne chebre ne nkrabia ne yedie ne nkunimdie na wo ho ma no abaifo timi soritia oh nana ebi wo ho sa na ede ne friends esum ni shen bibia betimi asi so ati ase akora bi wo ho kra ne nana na odwa no so wotumi bi obetimi di ama ada na da bia mo de bibi hye nananom because esa nana ebi ane so wa chesi a se de utie me hu ma ba brem na ho fefefe because se de utie enze nanum ka se nka ma ba brem nyan ka mawiwo reye ka mawiwo pa na nsusu ma nhia o sa bre no me be hia ma me brem me ma me ebe me ma me be wi enye sabre ho fe me ma di usu hemfre obi pe obi no kolai ye hu so ye baifo ukonyini dru ba bi afa die yame ye wadon wanyina ache fi adusia aduonum aduoson duwotwe nkono ne ade aduokono sabe onum atutu usisi akoa onsei woso utimi dware onananom sabre ne ebu so ye baifo nana de mi huro ne se ba cha nkwanta dem on say ye wani pebo amaba wa sababa wa ye baifo papa ono no kasa ya wa bodwa no wawu ye di firi maba wa num na ekosue saa ehwo no bu ane de no no kora brem nyina saa no be wa bi odi abi ana asole no akọ ni akato nso so na no wo fie wa ye baifo e bi ana ente saa na mum nipa e be so suboni pa de batake wo de na kire se kakra meka ne se usuban efiri maba wa brem obokura ne firi nkola brem so ati ase so ne nko ba bi kura so ma abo no ana asori we kura akwache no in fact obi o wa de ya bo no be ye firi maba brem a na ye chi ni twa nkechire wono da nchen no fa nsem ma me owo me onya ba yi da ye nka nche me da wahwe ne ma me wudu ye nyina ma me na wu bat du ni nyina ye da to tiase bani nka obi a na nka ma me tiase wanya aduokono honom aduoson o dware ne nananom na obi nyina bidu na obi aka chense wo ma me na o dware wo ba no wo ye baifo no de ye wo asam hye ene me kura metu ma hwe ya da ati me nana me so nana kura ye bi wo kom ye iti no de bayi no kom ye bi kura ne bosom osom ye no na eho hawo no na tise mo ededa mo so nipa tibi afasam editu nipa so enti na me program ye no me nkeka obi asam
kwan ye fa so a enipa edi minya no ho na me ye mi program no efa so nti ebi betimi ese say ana me ho abrewa bi okra bi a wawo be sedu onima bi anwui na hwe nkan esoso ne banana no apasole ya so na na ye be ne maduti ase eti ndi ba no kra wo fia no obefa ne ba free fie ho ebi kra no na ya aka eno no ya asem hye na no aduane na nkora ma gibi ni amamu ni na aduane eno ya asem hye ene wona na bi ho so a sabre no no kra sa to me ne dada nti fie na ye hu yintimi nka ye hu yintimi nka wo boso pe obeku wo boso pe ene me makra ye be nsam sa na tie papa bi wo to wanya bibi kakra no de akosha ne mpase eti so ho se kwadwo kumewo unye ye da no ogu so nsa ampani ampa abekwa befi eti sa asam na de to obi so ne de ye wo enhye se atwa to so ene ye wo sasem no bo ho na ye no kre sa na tie osofo asante majoy na ho ye de mbusa ye maami ya na mebusa sesi a wonam hoi utinyu fefefe wanu nyi oja runabout wanu obi ammo bayida ready a nice guy entadi a was o say wo ya bobi wo abante bombaye pa o ada ide na o ya ide Kwasi ade ni nyina ne se abante tse wo mi hu ade na me kan esi ase bayfo several times because man hwe ya ade wo besi me hu me ka kiro say we babesi and I say you're very careful me hu say esi ase bayfo so we bayfo baybo sam it is say wo koba kokora brim na wa anye lucky na wo kogijo na nabi na wo fa asefu bi num kokagu ma sum se ma pa no hwe nkora brim ne manti brim na ne bayi Kwasi dia tini se na no boss wa na asi me dia ya na mana kwaji atu na fe na no ni wo se Kwasi asem me no mi ni adwene ho ha me bayi nya de bone mame o na mum aya nibre ahoya pesamin kuminya ana omode atache sa tumi a kan bayi no ana omudi di ngwasa asem because the entire mama can say the word bayi ya de pa me famu no nya de bone o ye sofu Kwasi me nua no ye nante anzani aba ye kwa asole anzani aba enya bone ya bi ye kwa asole enfa ho e de na ma obi de de ne papa enu ni asamo wo hu sikani a ye bone ma me bayi da. That is a question I say busa. Can you be a shining com papa? Sikani ye money ma me bayi. Here for man kwana de be a woman bayi. Why? Because of say adwene nanka sano adwene bone. Ni nua bi be ko akwa animu na ya ne ya. Ni nua baby sorry ye no opeja ye no nyame ya adom otie afutusam otie akasa kire ena wode ne bra to fom hwe na chi yie ehu se me ma me ni bio me papa ni bio enti me ye bibia me no kre ene papa yo ene nsi ye be ye adwuma no obeye nkakra na obi aboa no na waso ni nuanum bi no apeja om yese ne ma me ne de be ya de be ayom yie na o ma me be yie no de ye de. Because you say they so me to me, for instance, how Ubusa ya say, Obi wa ya be wono no na eniema start onyini na eniema say, Kwasi me masema me kan say, die wudua no enua na wutwa. So for being soon near you, but we twa. Kwasi wadua na ye nim ni say, me ko to Bible mu di akere o. Ye janma e bone nso ni ho. Ye mfa no to, I mean ko fan no kra, me ko fan no abeka say wajanom. Me mfa no Yesu ni nasuya for nam eno mbusa Yesu say na papa ya yare we wo yemu mo yese we say e ne maame ana ne papa Yesu say da bi ne maame ne papa ne wo mse be nyame tumi be da di woni so e de na asie enti nyame tumi be da di woni so eya ne nkra bia mu asem Kwasi to be wa sa na e be woni so me hwe maame ka asem cho maame panifo mo ne mo tie yi ya bi ne me maame so mo be ka no kra tetemra mu no obi wu adia wo mawu a owo na sakura na ye hye no so be ko beba na enso ne sewo ma me boa
ya be bo ana chobi ani ase ye cha no be ko beba enti na me ma no benyin se bi oba wo na e twene ne sami lawyer bi okumase ha omu bu ni nan ya wonu ko ba ma me wu bio na ne nan abubu ne nan acheche se am na okasa yimi se oda so tiase otiase oye lawyer me money dini oye lawyer kase pa kwasi nipa ko ba sasi so enti dia Yesu kan yo how possible so nipa be wu no akwa aba kwasi body we na abra da o okra ngu okra ye hwe okra no ebra ma me ne papa ehiem no wa famu aba na se oni anse emoja afiu ma me mu the free papa na ebi kra no na fiu ma me mu but say yesua de we ho akwa kire a enipa be tiasia mo ovin omubusa Yesu say me sa for bi o Bible mu omu asuafo no ko busa Yesu say yesi Elia beba no so abada obey me da so obey na djuma wie na obekọ enom si so Elia ni John the Baptist enti se Elia ni John the Baptist dia yemusa say John the Baptist ni Elia no aye hwan body we dia be fa no asase so ba kra no ekọ enti kwasi hwe da bia na me ka say se de na okasa usua sabremu nsem a obi ho a wo say sabremu nsem odwuma na wote hu usua me bisa usua aso trans na okasa anyum usua ato onum se me kai pa se na me nkura bre sata na titi GBC na na me tie news abro kra brofo na GBC no mo ka brofo ngo a me nim de ye me ta graphics na aba no beba na ma ko bi na wo kan me te wona me kind say me kind but me nim say me na me dream say me because aye kuta wo no aye communication sunsume wo mu no ye enkasa me ma example bi me kan keto bi o kasa tira mo kra ayo ba sum dede on mere hu me boa sa eno so kan hu bi o sa me kasa tira oba me da bo bi ti wase sa eno so kan hu bi kan hu bi enti sabra anen krabia sabra ye baby a wo sekoi en krabia ye de wo ba asase so a wo ba be ye ka se me be pema kakra nso aka ho ana masa mayonko bisro empeja me na ngoto ayizo ye nche bu hu me de o ayisu bi o me yesi ni bi unti binya me video me ho de abeto o ti da me chokosi enti se ye kasa akola bi ho no mo a hwe me fa nkwa chiri okay o de so for me bo ti so e de no ba tan be wo ne ma na onhu ye de oba akukura mu ne se ma wo na mum yenim se akukokura wo tukusu ebu a wontimi hwan ni nyina intimi wo mabe num kura na wo nyina intimi ye but ba akutimi ye e ma ne sai wo nyina na kan ade ketu e bi o de je so for be se ebre no yanko e ma ne so han de me pesa o de o kasa me kasa nti o de okọ o kan last one hwe kwasi de me pesa ma o te ase ne se enkwala na afa ko bi o de kosoro na hwe ade o aha kosoro aha na hwe an do kan ye no ti obi da twa okrata na say good morning daddy trust you are doing well by grace God's grace by the grace of God. Good. Thank you very much for your advice Good. and teachings yesterday. Good. I really appreciate it. Good. And I promise to work on myself so I can sustain my relationship. Nana worry mu same problem. Oba ye kan sabro. Afa we na me send man no. Was the okay ni na no kre. Then we start to confirm ni priv time na papa tias no young girl etu an order na di. Meni no. Eye sebre ne nkrabia mu nsem. Hwe obi ba asase we si so a. Sunsum sam wo ho pa me je ba isam di e wo ho. Mo de yade bone. Mo de yade bone pa. Ye ya bibi mam. Ada na mebo. So wo de aba isam na betu an meba. Ye beba ma me so. Ada na abrofo krum ye ntese obi awu am ye ka chense ne na na bie kuno ne na bi ne kunu wawo ama ne babia ebubu ani ne ye de akohye ne na bi odware na ne maame bi odware ne maame nua bi ne siwa bi ne wofa bi ana na ne afira ana sebe akora na ye gibibi ya ka ne se nsuba ye de akohye bruni bi a wotene ba bi se wono na ye because ne busua ne maame ne wofa ne nua bi ne nua ba ne ade why say bibini nko a dwene no
ni bibi yare ne ɔwona ne ba enye papa bi a wase obi na ye sɛ yɛn ya dwene ne nyɛ afidie wɔ ya so ha ya me mmɔ time ne dini maami bi ene ne kunu no mo abrochiri omo wo baba ne baba ema omo do omo ba ha saba me no nya de ben ne na onhwe ne nana ne nya den ne ma ne nana ne nhwe no kwasi ti o ne nana ne nhwe no me fa sama wo ana me de me nana no ama ya bi ya utie me ana me de me nana no ama ya bi se ya nhwe wo mo emma ba ko be ma ba ko ya wani ana wo man kola ni bi tie ni ye pa o man kola ni bi no mo de fa wo mo ho enti ya ba ya no ya se da bia de we de me ntimi da fo betimi akreti ama ankola ni mienu no wo fie na wo asase no mo da asem we ko metimi afre ni bana mawo aya susu ba ni betimi aye fa kosi obeje di se ebra papa no hu ya na ye ka se faroba no ko enam ne o ka sei odu ho no o ka brocha sem timeka asiso odu ho no chunsum na ankola ni mu no ya jiwa mu di ya adwuma pa ye tua papa ne ka $1,000 $10,000 a month each ne mani o Ghana no nkora na de ye ni ba mo kudu abeche mo de ya de pa enti na mkoto se ye ya nti baifo bi bempon sam Ghana oduru abeche a o be transform de abe papa me na me kam cho so ma me bi Ghana ano ya mia me hu nipa bi me mbodi dini oya na dwene se wo se ni kru na be fa no ni kru no mo tifie ba ko mo timu no ma me broni bi wani ana o ka kire oba ne se ye hwe yie o wone ne 1 2 3 aya pe no ka kire be ma ne se fa ire ko o se me yira ba ko fa na ba de enti na me fa no ko ana say broni no betima invite to say you are invited you to ebia ya dua dinner omko dinner no say me say o yiri say ni say no ote na o sole na ju bia say no ye o enti na da biara da yare sa fa ne sa ko me say na odene ko sunsum ntrensa say sunsum mfra sunsum timitra but there is a rules and boundaries o say ma me ne woni oba no enti so ye na dwen so be free ase yakwa there's a rules and boundaries ya ne ebusa no say o ye enso bi adwuma na se du ba bi no ansra enso bi o ma nko ya me boa o ma nko enso bi o ma nko din buru ni be ka so ordino okay enti yenya family de kwasi ayadwumoni o ba ye na kuta nipa bi o mode ayadwumbone ana bi nso ho ya yesu ni abrabo no enko ye ompa dwuma nye akwadro wo na dwuma no opentam nya no ho a che se o hwe obi atataade we kwasi atade ye fo kwasi space ye fo kwasi kuta iPhone say ade anse so ofa no okofa krono asisisem adwembone ahoya enti beye no kura kuta na obetim de aya ade na nkwasasem no odidie ebe kogo de anka nyina nkokọ na ne nyina ye nsei gye bibifo no ye fam ha se dodo na sanete sanete okay so far something you telling kan so for me that simple papa Enshani 104.5 ye ma me bi e ofia ne nsem ode ban ba bi si ya ne na mo nto ode na bububu e de ahyehye dum ni adan na mitietie mu anam asem yi de obi na yesa si ni kunu nua bi e de ne mana ko hyehye ba bi ntinkura no yedie pa de mpo ensuo fa na na sabosu me wo fia fa ne se onkom no ono kura no ya mana nkomo no ne de wokom ensuo ne Canadian so otimi hyi wi anum ano na mabonte basa ya toso ma me ne tu fia sei ko Facebook Insha 104.5 ana fei TikTok also so Insha 104.5 ubenya ya hwe live e wo honom na fei ye di ye ho enkomo na ene se STC bra na opese otukwan akonto dia na kama nimo ofuka na jojo ne ne ma na omni na etan hwe passengers zibia benidi a omudia ka ede ombekro de be na ma me wamfa wi ama wa anye se oni ma ne boese STC yenye usada odo ne ma nyina begu kan mu free yenje ohwe baby a okobie de obekọ opeka akọ Kumasi tamale Kumasi takrade Kumasi akra Kumasi ni nyina ye de wo ebekọ womo wo Kumasi he ya asafu labor runabout no total filling station chi ho a number is 0557 943
607 0557 943 607 na ne STT fo atwetwe nkomo Kojak Farmer omna kofa Kojak Proko diaba utipa wa wode kata na ache wo hwenu musone nsuo ma sanka bi ebia wo sekeka wo sin ka deche ubi wonu a wonu bon nka wo wonu manfo se bra wo kasa gu asoma enye obi a wo sin ye so pompa asum sem ka ya no na so ba na no ba waso obi na no to a ho kope Kojak Charcoal Toothpaste for chuti na ose enye fefefe Kojak Regular Fluoride Toothpaste and also ho ma se pai fita nka bia ni mukasa senti fro no mu ba no eye kama na afi Kojak P ne Kojak F Sensitive Toothpaste eno de yensu o chuti na hwe bia gu onum na de pusu onum no puogu no ano na okro no onum be ni nyina no bi wo Okashi Drugstore ehonum Kojak Farmer Okashi Drugstore ana Kumasi anso Central Market omo ho one number is 0244 559 597 0244 559 597 na one Kojak Farmer for atwetwe enkomo ye nyina nim se bia de eno ane club ope nsapapa wi anwumre mansanka club bia de eno ne crop yankora brem nyina eno ane yinim se nananom wi ya na nyina beto ne iguso wi entwamu da club beer wani tua na uto ne anu ahwe utu ni tini si ya bie ni tini so won sai no ni tini kata so no ubie yi ni firma achede pi bitumenya nsa bitumenya sika bitumenya t-shirt bitumenya watch fridge ne ndi achede pi ana de ka ho beer die eno ne club Electroland Ghana mau TV papa hwe behwe TV bi CSA ye de na kesia 9 yasa ka bo mama na baako nti be kasa me da so boya eye Electroland Ghana DSTV enyina ehyemu ebi na uto no ye ma DSTV free na de account no akofia kɔhwɛ na ya subscribe nso de amount tibu se bosome na abetom na otimi de hwɛ kama upe television papa dia se upa Electroland Ghana ho dia ene TV ne nya papa na se me Samsung bia me gye ye no ya me ti wona me wesi a ese me te park so mbobo no kai efe papa LED TV na me ti connect ma me phone internet ma connect ma ta me hwe YouTube no so na de ekoso bia no me hunu fe eye Electroland Ghana TV bia opa to bia no ubenya ewo no mo aso ye ko showrooms ahodo a ni nyina no omo ede abaho no mo Electroland Ghana from 0503 159739 0503 159739 na ne Electroland Ghana atwetwe enkomo omo ebeje so na bibia ay kama ede amam saso de yesinsiku tuntum preko ade ya pa nta wo bai pa nka bitima de Philippa arboza tuntum bi sun na mwaso wonayo what pro wonayo man tuntum disturbo obaso kuma mo preko pedia eye saso mosquito spray ene ne kwal ay de abedwa so saso kuntuntum preko ne kwa no so ma hwene mu nyetum sejade bob kwa de bu a wo hia ade be kire utiyo na kata achew we odon safa hwene mu a wonte hwe kata bia nim uspin so ho hwehwem saso kuntuntum preko Samara Pharmacy ane de aba ejoso anasa Samara Company Limited omna de aba wo so so omoto mu bon ana o kase go bi so a uben obi pe no otwene hwene woja o sente go obi office obi dem da bi Luxury deodorant spray in the body splash. Mema de ho and a madie ho. Storm Randward legend mema de. And obsession instant crash mademoiselle madie. Temptation de. Oba obey mo yin eti me the tree or the choose the tree come ram. Hey. Daddy am penny de ebon oba pa na sente wo ho pa na ye adwuma na midimiti ba okon kakra na moto mutu se fa te se bodru eyi ensin asuye ana se empire adabre tutu dabi kope eye a dry friends a luxury deodorant spray and body splash e ma hu yhwem 24/7 ne gina ho
ebi Kumasi Prudential Plaza nhwe no first floor Mr. Noche Plaza dan no emu anaba for 0240152204 0240152204 na woni wono mo atwetwe enkomo enoa eno no Bermuda bites Bermudo ana Bermuda bomodia na ma your friend biemu avrate bemu ensapa wa wonum bia oba num bia won say yes oba hanga ma biemu ma jeja mu ya ma jeja bibia mu na family ne a wo penyina family ye ne a odo penyina wa obedi afili oba no nso be fili wa kasa ye choba na nkrofo ba ho no mu didi no mu very chance ni mu a papa be se mu kasa mi bewu an no mi dia werim mi didi nyina mi dia werim nyamuye bomodia na kope be mu bites na emwa eyensa kan usisi modin aduane nzu timi di onum mon kankan bia ne wanum eyensa bemuda enyensa kekeo de wonununum bi na eboaw emo ahoden woni paduane mu emodidi hihye fefefe bemuda bites was more peerful upe bia to anu afre 0557 911 946 0557 911 946 na mpanyimfo atwetwe eho enkomo yankoye maame so na menim maame enkochase maame sede maye ye ne se bi maame bia me se egu no aha medasi owo me majoy ya ajo eti say ya me adomo na so e bi do onum ana o wi chimu gawana da bi na radio so de se enyu chimu gam yi chiminga de untimi nwe sebe ya kasa na beko kama me fa chiminga nje no fa show bag no kwa no ato aso eno no yankwaso yantoaso ye fra o sei ram ya pa alabuno o sei apa alabuno apala bono apala bono o ye de ni ya frafreni Mona monchia za ohoti sa mokana sai Odeho menga Odeho menga ko anwane na otumaja langmane na mekasa langmane so so langfai obisa se okay langmane langfai na me se langfai amfai tomo klara mojiso langmane se langfai just to say me ho ye sa Monsieur Frafra langmane I'm fine. We take a crow na say mi na efie kwesi frafra da roma no chire you o say lang money kwesi Boafo lang money Mr. I'm fine ma mo nyam fie say fie de minimo nimi fie to be 30 years fie duasa obinya na beka so ni mi pebi a hyewa no onyam fie duasa Adia sale obabo me ba penyin ne kranya sai se wanya aduanai oba penya fihye aduanai na wuhu fie yes nti wanya kura no be 60 65 di obetime nya ho okay o maye sei o me num o manum ana ofrikuru be so free bolaka ya kasa de mempesa o kasa be dinje free bolaka boga yankan bolega boga yes ane dine tia bolega tia professor ni ya no boga enya boga bolega sa kire sai bolega menti asia minimasi corona dina ade onim you e de bibe serious mame yenin kommo ni nti wa kusem ye wo famu ne wa atete wa babesi sabre yi no fa bitu yanim na ye nti ne hwe kwan befa so okay dia apitasia no ne me ba penyin na me se wanya enhwi aduanan no ushia wukuno we isia no yakurom ya yenkasa ntentem ma ye ndini yakurom jom
ukrom dwom na akwa ede ukrom dwom me ko dwom me ko adwa ukoton dai ikodijwa ukoto nuane ne niema ko to nuane ne aduane ayi nkwan duane yede ye nkwan nam ne nyadoa tomatoes nom nya nkuruma ne na me ko sia no so to dai obeto kramana obeto kramai media minimu dia baba to dia no obeto kramai anase no obeto kramai se boga de kramai nya no ya se uko jobia uko to kramai ya kramai de boga de frafra for de se kramai de munia madam for na bi wo ho de na ya sa na ya no ho na ohia no na wo se dai tata na wo mfie sei wo hwa baya 19 na say 18 19 no so ya branti o pano no dia wa chami penyin kakra o cho kakra na o se dai na wa simite obi a wo ya soma se ko didwa no na do ko na sha atade bia na zatan se wa she legacy bi da usire mu se no bi anana se satan ya nim sa life na ya si from na samre kura memma insesa kwasi atade no santa ne kwasi atade ho se asisi kete no mane de tinisi from no hu no se ofre wo no se bra no ni nkomo no so pel na so kan say na me so metia ma me kasa gu afide no insu trasi metia se wo bia wonim no na ati yo se me wanu no me nipa me soa wo mu hwie wo soa wo be ma ni fi ntudo onim wo na onim me na so nim no na ati yo ti fro na mo sha ase fro no wa mafie na yaka sache ya fie mbenyo ya nsese ho bia na me kwadwa na wahumi no achia sa edidimu sa na kakra sa na me so na so akama no se ware no tebusia ware o na awale ni ba nsana mo bawo na afende ya frisiram ya ba kuma se hase woni ni nyina na mo woda dabi na yo eye awono ebe wo hase yo enti eho no ana niam nyina sha ase enti mo ba kuma se a mo ba wo ye no ya fe ye mfamfiri ho no ebe wo ye no ewo ya wo nkola ne kama me wo 7 na mienu afirim ma mienu efirim me wo ma 9 mbema miansa na mba mienu no efirim na aka mienu mbema miansa na abrabon kakra koduru mrabi na mikunu yare ya bono ya ni afra mikunu ni afra wate fom mfie miansa na wade wuye mfie miansa na ninu efra no penyin no a wakwa school na waja school na waba fie na wabedo aburo enye sika de ne ko ai ofie so ofie ai before side ufri hodi baby odene ko ni hodene ko ayar sabia ene penye baby odene ko na wakwati ne nino na ne school ne guya wantiman kwa school ne biom ana wati ne ni wie ya na efoforo asan ba ya na nani na dabi ne nai nani no ko ye no hunu ade no wa hunu ade no ne nai na asan hunu mabro ne nai ne hunu ye to kuro kakra kabi ne nai ne hase ne kura ya na me kasa gu afidie no ja ho no na kasa afidie ne ye de kasa aya twa na ye ne kakra na kuro no ko ya na ko kaketu abi eto ne nai ne
pampam sei no kuro ne da hɔ saa ɛyɛ ya ntimi ankɔ na wɔdi kuro no de kɔ asamado nti owuye mfie sei ni mfie du baako ni mfie du baako owuye mfie du baako ni nti me kunu wuye na panyini no na wawale awale no kura to me kunu asana wawuye na wano ne ba ne wo kura mienu na satam no meka no satam no nyina na ye wo tekimantia hote hodi ati hodi pa ya hafo apuna hafo tekimantia na ho na ya tena ekura bia sin ya fra ho amangwase aho na mikunu wuye na meba no kasadin meba ne ba asantiman mu hasei ajamasu no na me soso me na nene ya no mu aka tekimantia na wase memla ano ne yere ne dikan bae na wa me ka ho na wase memla na me kura me mpene se me di me banechi wase memla se memla me ye fa ni nyina nto nchen because me jawa hwe a obeto na nsem saa ho nyina wo no ba otibra wo mpese obekọ ho nyina ho hia ye ye no adi nkomo e wo fom dada wa boy nsem no mu atiti bia o mani nyina ye nnum na wo ho sese wo se o haw bia to ma etoto ma na wadwene ho a wo nte ase o ba panyina edikan de na ato no be ma eba panyina adikan no de ato no ne ebra papa efiri mu wie no ne papa efiri mu wie no de ato no ne ka kwansia na ato no onya ka nkwanhia ewa hefa awa jamasu ha na satam ne na wa moto do ni accident to moto ni na wadi kwasia ka na ahona na ne nai ebuye na yade ne bai ne na ebuye ma no ho beto no ma no ho beto no na yare afoforo san bai yare ben ya etwere yade no wo no twa wa chapa na wan wo no kra bre no twa da ti o twa ye no na di mfie se wan twa na wa ya adwuma ni nyina ya aware ne yere ne ono ne yere ne ewo mienu ne dabi ontwa le twere ya de senka yinim se e ba ya na nkra bre mu na ehu se akra otwa o se oye na wa fratofo obenyira wi aware awie ho ne twa be sha ase wanya ayi ni onya accident wie no wasa enu koye no wanya accident ayi anchabia wa free system bae no na wotimi nantena no na watwumienu na yale no abeka no na yakura ya ntiase ye said de meka se ye na mame na me ntiase wa free system bae no antoma wadi ebuo no ho a wada na dwon oba na antoma no hasei yetwa ntoma na hase na wabaya na menhunu na me fa ntoma na se mesi no ntoma na yetwa bi afiri ho nze ya twa hase afiri ho hwani twa minim wadi free siram ba sa na tie minim ipakura wa twa ntoma no na yale ne kanu edin abona se yamfane nko doctor na ekobone nsuwa na nente etwere ne kana this a hospital obedda hosa ninte da ya samu na dia waya konfoi dabi wanu na ne ho ato no zedie no otwa no akosisei etwa no ejai etwere ne jai mo yeden yari fufa baby susum akonfo ne malamfo ne niema so a me de ne ko baby mo baby edi okay wo de ne ko baby me de ne ko baby ana ye man ho to no ye man amabio na che say ye sunsum ya de ne yedema sana tie amabio mu no na akoye
ensanom ɛkyerɛ no ama biafo rɛda na nsanom saa na wei sɛnsa deɛ yɛnyina ɛtu yɛnim nsanom ɛnso na mete a me ne wo kasa yi wonom nsoso ɔno deɛ deɛ nyɛ wonom a wonka hwee wanom a wabɛdi matam sɛ me na meyɛ bayifoɔ me na meyɛ no aberɛ a woprɛyɛ meka mensu ti nana medi ka busa nana yɛ bi sɛ na abatan yɛtie especially mo mmaa no yɛ mɛma koraa deɛ ne nneɛma bi wɔ hɔ a yɛtumi bu yɛn gu so deɛ ɔbaa hu a wosu paa no bɛrima yɛhu a yɛ na ɛsɛ mfa yɛn ho wo na wo ɛnhyɛ da nha yɛ bebree but ɔbaatan de ohu a afiri me kuni yale akura bra me jaisu no mesro jaisu ya fra wanti mi ya fi me na me ya bɛma me do hwɛ nkola no na hwɛ no be senta dio be yɛ den yo una yɛ bibia hwɛ nkwara ne nyinaa bra na bɛma no ɔda fam jaisu no mesro ko wi ase se me na me yɛ bɛyifo oba no se una yɛ bɛyifo de ne onya accident onya twere ma anhoto no na nyo no telebia ndira mbusa on minim sɛ wo yɛ obatan du babia wo check ya sɛ expectation you nim babia ka o man bit do na enra na ne hoto no kakra no ti sɛ obana da ne nsare ni na ne nia no ami sei wa yankɔfo no ne free hɔ no bra bi man yɛ miensa de otoso mienu na e man de otoso mienu no kura wati no ho akyɛ onde o hu no no yɛnyina tia jamasu kuro no mu oba on nkyɛn ba me nkyɛn wani me kura adan wa wale ne wano ne yire ne me omo ma on nkyɛn wonana no bia ma on nkyɛn no nim so o ma meti kuro no wonim so wo ho ya baby ayetine ebenyo ma mate benti da bi ohun usu hu no wa ba ya se wano ne yire ne wa ware ne yire no dan ya wo mutim me na me ye dia me ye ma wo mu nya dan tinam una osiye da bi obi dia tu na wuruwure mu wo kunya wo se me ti ho nyina ya ni dan obi dan mu na yate eni hwe me ni hwe hawo kwa mi ye bibia yale kwa na me de nti de ono de o ma mema miensa de o hye mfimfi na hwe nya no so ono nso mfiu dabi ono nkasa ohu na chia no pa ma waje so ni kia na obeje se na wamma on ka hwe no ko be ni se wamra fia wamma adentia minime ada wakoba bia me kasa o ye baifo ana sabi nim no ye baifo ma me kafra so ma ba birim no ye hu so ye baifo but unyini na benya dwene wani ho utiri nyu ye fita so ye baifo okay yanhwe oba na otoso miensa ye beema no osi akom aka no e ba ne sei akom no kan no na wanu na me baba kan se penyine na me sani yare anu ho to no na sa tam no na ne ho ya kakra wanu na kwamno fa keto no na wanu no so kan ho a wo mu ya amamra no agina boso ne ma no agina boso ne ma no ana emra kakra na wo mi se yanko siram ko ya amamra bi na ono akombe kan no ani yesisa akom na kan bosom ni firi bosom ni ya ne papa dia ne papa fie ni firi na ne papa kom na ne papa bosom ni yi no na yale ni hawno bosom na mfana anya adwuma engina na bosom ni wono so sa ama wadi wuye wantimi engina wo mu ana wuye na asaba ne ba no so nti uhu sa akom ka no eba ade no ye oka obi hu asem o kire nro atati no okọ school geses etwere no ne nwoma nso wanim ade papa nti no onim wafe wabon ontima ntwa wanim ade nso so watwere no wantwa
na wayɛ afuo mi dwuma wayɛ bibi kakra na wagyae na wakɔyɛ sɛ na wagyae wayɛ basa na sɛ adɛ wasi wakɔdɔ koraa na bibi sɛ wangyae nkɔtena ase wakɔyɛ bibi a na ɛni bi akasa kyerɛ ne sɛ wangyae otimi yɛ afuo edua nɛɛma kɔduru baabi na wagyae atɔ hɔ na adane fufu saa na didima na afei deɛ akɔwie sɛ nɛɛma ne na ayɛ ne saa bosom na ɛyɛ ne saa nti afei na wagya fom dwuma nti na ɛka na ofie ma mo bɔtwene ma no ana sɛ nneteɛ ana ɛba no so ana bia ne hagya anka ne saa wada na dwa adeɛ kyia na waba me nkyɛn abesu sɛ ɛnura wo mu bɛ tena ne ha hwamo bosom no ɛbɛtena no so wantimi nda ne ha sei ya na ayɛ ne ya wo mu tena no ho a na ayɛ ne ya na ne honam na wo mu bu no kyɛsɛn so ayɛ den minim saa na ya meba ne ka na wo sɛ bosom na esi wo ba no so deɛ ɛba no so ma bosom ne wo di nkɔmɔ pɛn ɛba ma wɔka obi ho asɛm kyerɛ ne pɛn me so da yɛ hu wo mu deɛ na wo mu mba fiska ma me ne wo mu kasa da ba me kyerɛ sɛ bosom no bi esi wo ba no so ma wo ne kasa ɔmo ne wo kasa asinu so da ɛsane ne so sɛ ɛsane ne so ma wo ne wo kasa na ɔso ɛyɛ hwan ya fie bosom no bo din bosom no nyinaa bo wo mu din bosom ba ko firi ya kurom walaka ya frene tongo no kasa tongo da bia me ne tongo kasa pa se ya bosom ne ta asane no wo frɛ wo ma wo mbaba okay nti ni nyina mu ne ba na osi ye ka kyerɛ sɛ bosom ne firi isirim nti munko siri na munko gina ade no mfama wo ba no sa nti mukoye mukoye de ne si ekoye no ne papa panyine ewo hɔ wano na amakwan oso amakwan ma monye dai ade ntia minim de ntia ade nti na bosom esi obi so ne yɛse efiri ne papa fie na ne papa nua so ma ne mu gina ma no wasi wanti ase yada ade wɔsese enya no kora na so wɔse de nti na wanti ase minim ma me nto ase obeka bibia kyerɛ mu sɛ wenti na me se menti ase ontimi ka sɛ menti ase for nothing obeka kyerɛ sɛ bi ade wenti we 1 2 3 nti me nyina menti ase me enye wankasa wankasa se nti wasi wanye onu nyina sɛ panyini ma mo nyɛ saa ma mere ne ma akora ne se wano na enko baabi na wo mu koyɛ hwehwɛmu wasi wanko ni nyina wanko na wayi ya ne nema na akunkum ne kokɔ na ne bibi wɔyɛ nneɛma wɔyɛ nneɛma okunu nua no ne kunu nua no wɔyɛ nneɛma wɔ hwie wɔyɛ dai sɛ wɔyɛ ne mamra sɛ unnim amamra korɔ okunkum mu amoa nkokɔ akokɔ unnim amamra korɔ saa wɔyɛ tia memba no meba no wɔyɛ tie no ɛna meba no ɛkɔfa nipa wɔ bɔntene sɛ wɔmfa ne nkɔ baabi na wɔnkɔyɛ nhwehwɛmu ne papa no a wɔbaeɛ sɛ nɛɛma no wanyama no deɛ wɔyɛ no wɔnte aseɛ wɔnnim n'adwene ne baabi a n'adwene da na wɔkɔɛ na nipa no kɔka sɛ papa no deɛ wɔyɛɛ no koraa no yɛndwane nkɔ kumase na yɛte hɔ koraa bibi bɛtoɛ tamo kunkum kokɔ yɛ mamre twitwa mo gyane ade no ɛne ma wɔyɛ nyina wɔyɛ de tia mo wono ma wɔyɛ de tia me na me ma no ɔno ani kunuma ɛyi ne nua bɛ mama ma baako papa baako ana ɔsɔre tia ɔno ani nua ma ɔno ani ne kiriba ne mekunu wano na yɛ panyini mekunu na yɛ nti deɛ na ma wo hu so wɔyɛ nneɛma de tia wo ankasa wo ma
ni kunuma wo na nipa ni kan sa no na ya dwon ba ha sei no ya dwon ba ha sei no na wasan be fra bosom na bosom ne so san kan bio se papa no dia papa na yeni bosom ne sane wo ba no so mo ba kumase no na wo mu kan ye na bosom na kaka san se dia wayiri wayete e de tia mo ade tia ye na bosom na nkasa ntimi nso sori mo amo wanu na menti asia because bosom se metuwi me wo pepa se me abosom afamia me ye adwuma no obi a wo nche bia wo be si akwan dia masa abosom no se wo ma me nya adwuma bra me mate me ho ase no se me ye no wo na bosom no obedi de na bosom no eda so awo oba no so na di obi a wo nche se wo ma sa abosom no nya adwuma wo oba no so no ono ne ne ma wo ye na etime tia oba no edi wo no omanya se nti komfo na okom no oba na okom no de na ato no oda so kom Wadaso kom enso e kwamba no faso kom na wanya correct oba na nya correct David adan wanu mo tiramu komfo no bosom ne ba no wodom tsa na na se bosom ne maye bosom tama ma me kasa ya bosom pa bosom wono so bosom ne ba no so ade ene ma ne ya wo kasa mo mfama no se bosom ni sania bosom ne sania se wo mo agina bosom no wo mo agina bosom no ya gina ma no wa gina ma no wa amanfo ba no ho akom amanfo ba no ho ena ya kira se ya nkwasiram no ya ko siram na ade no koye sa no ena ya san baaye no enema ayan murai na ya gina bosom no wakom no ya yanko siram na ya sa na tie na ya kama tumuko simba na ase ni papa nuane ma oye na aya murai basa ntse oba konfo a wonim se je wonim se wakom no sisi akom no eda so wono so akom no wono so wa isane mo okom isane so so nipa bakura ya no mo traba ma ne nti trama no onom a utim betena se din no to se no hwe anim na wada konfo a bosum be se sane so no anom trama ada se no wada konfo onom trama we de nya no ko obi e ma konfo pa no onom trama otimi ame uni sa me konfo onim machirim nti na konfo me ti dadia me ti ma me ye eba o de ni nkomo nti konfo na oye oba no onom trama otimi besi ya no asinta no ada opre na wante hwe atimi dasa no otifa akonto no ada otimi gina dan ho no odi tiatworo no ada onom nsa abaduru ba ya bosom kura na wanjwale ani asa konfo no abaduru ba ya bosom kura na wanjwale se ne bi abosom fi busa na bosom ne pe ai straight no ya manu mentimi ena ayasa no ne ma ya basa konfo no tramo ayasa konfo no tramo wow nse ni waba hakura be kan ni okufi obabu o obede obabu ontimi ho wamome denza do ontimi ntomo dabi wan kasa bonin tiame na dia waye ne na ha na hu se bibi na eweke oba no sana tie wo kasa dia wo pesa waye ne wanye waswalia wanye hwe busum no ndware wanye hwe oba wanwale waya kulao waya 24 years 24 years unsasa wanyini na wanwale nti sedia me sisi ma me dia na pesa yenye mfama ho dia me pesa mu yemfama amnese mu muame na de waya no bia na wabetimasa iso pese ma ni nya tramo no nom nsa ani wi onum wi kan maybe kura de tramo ne de mi amini se wanom na wi se wanom wo se waye de yo mi wanti na fie nti ona mabonti amafo hunu so e comfort na e banana wa empezempeze
neti pese wa afiri se ade ne ba ya wa ntwa neti biom boso ne se ma ne ntwa neti nti ne eguso saa no di eye no fi no nsa tramol ni niema nsa de wanom nsa tramol na wanyesika comfort tramol wanyesika tramol na iko baby omi chira di antia yesa ni esi di ntia yesi papa no se dia kwanya wafa so no enye ezi papa de yin ne papa no sire mu no ne papa nua no amko sire mu wono no to se bosom no eye busia bosom se busia bosom a we na akoka no ya meka wo anaye ne yasa anka ne ba na wono na beka ne nuaba wanu no anka ne ba no na waka ne nuaba no ni bre no wa ye ne ma ne mana wa bayi nti wampene na ankurankura ba akopetimi gira etia bosom eti obi so ma bosom ne yedin a o ntimi mfa nipa ne nya adwuma ma ne ye ya na eno so yasema ye bisa se me tumi aba me so na obi ono anya komfo ono ni tumi bi na ni break no no break me makoma e wo me so nti na je mo fie bosom ni papa fie bosom kro nya din o Which is on your day. Two bosom ana since you. Bosom kasan yensu. Nana ye bi bebem tisia na ye busano. Because said na ye bi hoyi na me kwase metie na me se masori atia no. Me makwabre so ye ntumi nya power e wo no so. Anamko ma maduane bi a ebi osuse bosom ne mpedi ya na. Menim se ye ko ya fie ho na wo mu ya aduane na ye nyina di. Omu nyina di bi. Ye nyina ya no ya no di bi agum. Ya no dansan ba ko na ya titi acheche. Emo da bia sa na papa no ne ba be ma ya mienu wo ma ware. Nte omo yerenum wo mu yerenum na ya aduane. Ya na wo ma acheche amaye. Nana ya bi bebem na amuzu pi heba mesha bomode ana pebinum uye bema obemu kika obema mu kika wo yoba obemu kika wo na mu ye ohene na adu nsa hye na wati saa ma wade ni mu asose ko wati mu nyina yekuru nti bema ne uhia eje nyina bema nim se ye ode onim se ya na wotie kopa amuzu pi heba mesha nonom bi na ho beto bema wo so saa oba no ehonya kono nsansa bi asisi so ho ehanyan ebia si sempompompo be ma no hie ma wote yawo be ma no be hie ma be wi na be ma no mu kaw mu yo ya emuzu pie ba mesha ebe boaw na ho atimi ato ya na se be ma ho aye tantan te se kutre hudie bi no ho ete mampam bi die ba ho wuro ko pa emuzu pie ho beto na asomdua ba ebi wotafo nhia so emuzu e ba center ana se ukọ Dr. Emuzu hono ewo tafuncha eso amuzu junction a ehonso ebuso 0247776743 0247677743 na wonne no 0247776743 wonne Dr. Emuzu enkasa Alaska Star Enterprise wasi tumika na bra na yemwa ufie wasie wie opesie nsiesie na ye bi da ya wasie uku refio no abako achi Alaska madan mu ayefe because what trend sana edan no senetie ho no mo ye de we bisia yemfa wensia yemfa wo light ebi war clock bia eno no nya de bo no bi a designer one baba na ye adwuma de abobo ho we yemfa flower wensia ni nyina ya Alaska adwuma fakodan ana se ring light best lamp sofa cover decorative watches ceramic flowers plastic wardrobes ne center mate PVC floor tiles ni nyina no ewo na so e ho no mo ana se carpet ibi artificial grass PE foam ni nyina benya dum Prudential Plaza nhwe no first floor Mrs. Anochi Plaza dan no mu tudu woni MTTD na edin hwe ni mu free 0200281080 0200281080 na kasa
PB bitters, pabene bitters, and some man for di ho adanse no. We a bema na wonum bia wa ye wo ho papa eyensa kama ema bema ye bema wusi edwomu a ubumu ediasa ema manfo hu say yes o sa kapoma no wadwam amobia ehu say wo bema mu ene say PB bitters pabene bitters eno ne ensa ewodwaso ma bema ye bema wo mpem na fe oba nso aye oba aduane udi ni kama wonum mmon hangover bia so ni witim paawo ensen ba ne se wo pese unya bito oyi eyase dwabo biase apunto biase a eye PB bitters ana ese wonum bomodia na frɛ PB bitters open dudu mu a 0203 398 707 0203 398 707 Food and Drugs Board agiatum unya mfedu ngotwe a bomodia se wonum bie ni de wadru na na ye bi na so ye esuo kwabere suje konfo no esuo a wono okotwe na ye bi na wotenkran ton fus onim de ekro ono kro nya na jesu onim akom ho hwe na nsuo no kosere no ho no mo so ma handkerchief yi ba ko tawi ba ko no de ama no owi osina pakakra hye me osina papa de bia mama handkerchief na asa piska ye de no yi bi ma no se na nsuo no a na ni ba no ho so da ko na kan de onam fom frinkran no de bedru eye kwa ayi asamai forest ni oba ekuramanfo so abodam na mema ebitimi agada ese enko ne enko wi maame no sometimes no ya baba wa no tuisi o se kufu ewurade omo yedro ho no mbo wa ne se ewura mu kankane bi kai no sawo no dispute no madwane enkakran ne bebia na ya bi adri ayaresa tumi esukobresu ye diama no bia wa bodam de ya bonu dua a yeso oda usu na ya bi bema ho to wadwuma sem wa kontu sem wa ware sem bema bi abu kwasea awo ana se opese usika sem gina ede ma wo ye adwuma uton pa na nso hu usika na ya bi no obeye ho adwuma ama asomdwie etumi aba na sese kura de odi aba eye mmaduru bi odi aba nsa eye nubre bi no wakeka bom na bema bia wonum se dro we bi tene ho sa maami nso de wo bia o mesi masa ada wo de bre medam no meda na dwuma time na kwaku isi so papa na franka yi himse ya de den me so ma me be mam se kai dame ademu du na atwea ba na saye kase do se mia no tim se yes ade din ya ba bi be wura enyamremre mu a obe wura pa onya de den se na de wura de emre mu a wura de kwese muton se bayire fufu no ana se bayire to kwese muton kopena na ye bi adri ya me kan bi be ma osisimu akura bam ana se obema akura bam ana be ma no mu emre ana se wo the boss one we jim hwe we tu kwakwansini ba ko wan na na ogina so papa oba ne se na adan duwa bi craft to word ne se piansa me wura mesero da bi izidi mu heheme obu ma majatum hwe na ne bi eyi ne de duru ne ye kama ba ma bia mansanka bi na ne ye bi wa aguna saman ne number no eye 0243 13 134535 0243 134535 ofia ha misiomba frɛ na mama Francis ya opia bontia na ma frɛ na ma adwo ye mami watie ni bebre na memu abane nsem na oka na mbisa se akom to me ba me so a na se bia wo nanka wadwe mu hunu se nka unya ya nka pe bat ama obaso atasi unia ba me so wo tumi abetimi abre na sese enya adwuma ama me start brabo na ni ma minim ye kura minum wi ni tramo akwase no dia ho obi kura timi na komko na komfo no ayi spirit no ena dia ewo ho se wono na aben se papa wonya komfo kaso beka se bia wo tumi bi ana ebia wonim na chi wade na ode aka no eti bosom no betimi akọ na afi wagya wonsanom enema bone ne ade
ɛna ebi so ekura no was started ebi a wansha no so ate ase on so ware ni ade no busum bo ha ma omre ansa na watimi aware so ate ase nyese bi okan wa na nansa pa akwa ware ni ade a da bi ade bibia betimi asesa so ate ase on so wo kwasoro ne so ye kwosho kwe atale ana wo kokosua ade wo sebio asori mu anantete mu asofo a ye maomre ne bi o ha untimi nye ko hu bi ene ade etuwe no na twere ba sebia we start akwabranche na ko faaye etis ba ne papa no so mu di ko srem obetimi adwa no obetimi abrenase ai se wo wani nkwade obetimi asade akom ne ntimi nya adwuma wo meso dabi na se obi ko asofudie otimi hwiase sana ye de na tie otimi hwiase na obi na awake no sa na ne no sa no zungunkuru na boa wo so be nyame dwuma no wono wotwe ne ho ana se mo nyedu zungunkuru na wo ye adwuma no wonipa oba betimi amo ahwiase oba yedu ho ahyehye osa no no akoda na niwase aba eti we no odiko srem no so mo kobae no se ma pa no ane ko hyade no wayi tumi no no de bone na ma no tina amati se wonom tramo no konfo a but bosom no ka no amfa ho obe sane obi a wanom tramo de sane wonom saka krete sane wo kom no bibia ni wo obi a wonwa wo konfo a wonware Titimsa ne yes titinam akonfo nware wontie ene tete wa aniema no kunde kura no nye nipa gina na bade stab e ka wo mo wose kunne ba no titinte so ani ade e ba de stab no pigu na tadim tantan pigun on se asesa ti ene man bebra asesa kafra bebre asesa so ate ase so ye konfo na wo kwahwa konfo fi a e ya ta so fo ni kura bi fi so kwahwa konfo no wo sese ni fi come yeah ko na nim so ate ase ka first pa no enema e funu enema e ta na ni kwa konfo so by this time no so apase ye kwa fasha na ko hu konfo ye ka be fi a be se ka jetia ka papa ya ba no mode because wo ko twa tro no a wo bosom no obi e ma eti ka hu se de na na ka kire no ge ne sa na moane ade a me de me ko manim se kire na me nkire wo kire na me nkire me ko na ye bo because ade am de ko ye ne kire me no so aba anu so ye anu a kire wo eti kire me na me nkire no na konfo bi wo ho a wono ama se obaye akom no wono ba se asane ne ma no obetra fa akom ede bo so na fie baye ase bosom no itime gine bosom no itime se no ebia na fie ho esi ho eyabusu afie yemfa branko mo de be ko ye de defunu fie ho no ne niema ma se no eti no na ma yesi abosom no ebi ato jema sa na te ade a won pe no osem ntia no sa bosom no ewo fie tu no watu akwa na se ya gene ne tumi na ho den wadi na chwa na watu afie ho nti oni ahoden bi akwase woti yi wo so ti yo ya ma be mu aduro bi a aya afi wa fesa nti sa aduro kwa wo hu a wo ma hu bi sanete se wa ya be kwan ya no ye furum pa sa eti so mo tumi no a to hwe fie na niema mo ye no fie onya yi na ni nyu ano ko mo sesi wo ko oni ho bosom no kra de do betimi atoro no na ye bi atu bosom ensu de wonya no kokora wakwa jam ho kra nsu bosom de obetu jam kokora wakwa ntumi ka so di fi beka no sana enema ne na nema me o hwe de nsema wo ka bibi wo mo ne mba no wasama mama me pa so ho amwa ba wada aba samada samai ne mama ne de obi ayo okay but mema ne de ya say wo mo life what is sirimu de mema na ye ne bere sa no ka kire me what mema na ye ni bere wo mo se wo mo de be fi ma de nyame asese onya ama no yare ama no na be ba behwe no eno mo nyina da ne asantefo ma no kra nso fi no wawe enti na sam ne de ye de be kompa ibom cause anu ode se so ampa se wa wo mamienu mo nyina se wo anim de a wei ne se obobi wo fie ni maame nwa bi no ko ba bi was maame ye baifo so bia bo papa no po na bani akɔwie no ne de asoma to no so
nana etwere obi a wo no wontwa onye hwe ode motukunya accident wie ku sirim ko sa no ho yade ba fedio ofiri sirim ne ba ya etwera beto no so wonim sabi accident na abonsanfo na hyehyɛ ma no ana wafiri bu afi ese yade foforo ba ana omde foforo aba etwere no kra ba kra yame ampata ni fra betimi aba ombe se no maka so mo ye no condemn no mo ye no condemn etwere no ko yenso adane ne nsa wie to nti maame no nyina so obema ne gidie ebesipi no be bompa ye se wrade akodie ye ba me so yi mintime nko wo wrade wo na so so niam na aye kamafo na aye dimafo kome ko mame se niam na asisi no ano ode wo so ne sase ode ne kokomfo obegiska maame so to se wa na sanete te se okone de enyame ko na no ba ho ade na betima ya boa no about the man no some we no betime de na ba wa e ka be boa na ka wa hwe se bosom no ho ana se ni ho se ni wo so aya pempese bi ayi na gu na wa padwuma bi aye fi se ne wo maami to wago ontimi nya dwuma hwe wo sa onnenom tramo no konfo no konfo na nom tramo na se konfo bo wa nsa ne bosom mba obi so ane de no mu nyama bebre an otwa bia na ba we de ono we da o ono we abako no otu din de no ada o adwuma ne de enchiche bebre wo mu we de no we da o onom tramo na wotifa ko no ada se no ma me kobra no no anu abedi no se ma me ni mfa mra na we be de wo betimi aware asa akwo ete yo how ni amane to de waka mate na so be ba de on fa mra na omra me ehwe pusum ni wa na ese no pai free no so no ko yesu ye ne kraje nkwa no free sa tebia no senso wo mu ana papa na je sa so ba ye be hu ma ye de ese mu no so kra ba kwa je se ko se no ho papa na de yan ko se no je wono wa ye no osirim na se mo se no ansa se no ye timi agi tumi ni de ama we no mame wa ye kra de so beko na ye bi si utumi de ne banko ade ya no obe pai mu ahwe se edaso oba no so ana se free ho meria mi wodi se bosom ne wo ho de na o se fa ne bra no nhwe bosom wo nwaare konfo wo nwaare wati na se wo de ka me konfo wo nwaare de wati bi da na on pa dware sate to akom no na obi ekom later tige onim pra bia onim ba onim pra ni nema me na misi ni de we ya onimpra ma me mesi onimpra minim ye nyone ne tifie nyone na dada da bi anda da ba o ne dan obi a wa wetra mo abro de ono de ba ye de etima me bosom no ebia na wo ho na oba no asoso edif na konfo abosom yi nwale ye de o di fi kra ka wo se de bia bosom no ya na bosom ne sane na me bisa wo me bisa wo me se me bisa se adentina wanywale adentina demu ho o ma ne bosom wa ma ne wan sini na ma wan jare wonye hwe wa se wanu na amana yesa se bia de so ye ma no nya ntu de fia kan to no so punish you so me ode trauma ode oye kon so the punish obe punish you minim konfo bi ne bosum ne kire nse ompe de oye no wase obetima ware bia kan yere ho empre bia so otwe bia opa wontwe ne mo sa particular oba we de so ompe se obeko no konfo no ye na je so ono susu de ono ope mu awe de okori baako okoye mpa ne oba ne kodae bosum ni sane konfo no so no ana woka konfo to no abo amu na akoye na wo so na bosum ne sane wo so ana ono apam ka bosum ne ka se konfo mo hun mo hwe ne yie pa mi tunu fo mfa me ka kire ne se ababa wa bi mo onko no ho me betwe na so na yi bosum fo to ko yi chiame no ye pachew se wo sre ne niema nana ni nyina wo hobi me se ebeka so obi ahyeda aso konfo no ko akisi yehu ya so konfo ese bibi aso no ko akisi ne no wabobo ntabo bi ofie no de binya ntabo plywood ane ye dai bi wona ye de ahyehye se ne ye de ahye ni mu no de mpoma tu eso no ko akisi ne de wosu wodi ti bo mu na ne ti ni wura plywood na ne ti no
plywood na ba hye ne kon si bosom ne ko ɛhɔ na ogya ne mu bosom ne free ne mu ko di hɔ na komfo ne Philippine ɔtwe na so sɛ watimi akɔfo atrama anom de a ɛne abosom no wafiri ne so ɛna so o punishment de nneɛma bi wɔ mpɛ na ɔde yɛ no to bɛ sɛ wo nipadua no ma me ɛyɛ na yɛ bi se fa ne bra na ɔnhwɛ sɛ bosom no ɔne bosom de din ko yɛ komfo obetimi afrɛ bosom me baba kana wo se ayɛ no ɛyɛ de bɛka asia no mu ade ba ayɛ ni nyinaa no na yɛ bi se fa ne bra ma me ka de me pesa me ka no se me ba no wan hwi me ka se yanko hase ya wanko no na asam ɛno so yɛ ntimi me fa no entam no ntika mu se yɛ ne ba abɛhwɛ mu wa wode obetimi dia kwasim obetimi dia on don fa ne mra sikasam dia onya akire di on le bina so bebo na krokro no sam obenya mo lole fe na mo den beba na kro an ka benya lole fe ama me ba me share de don ewo mehu se da o kan na makoto ne boode ti sa kam sika nyina 2 million emfa obeto fu ya kwasira me bi kwa skani me ho kanya sa dia me ma lole fe se ko try na fa ne bra try na fa ne bra yedna na ye bi number ne be ma ne hu ye hu e bia na ne matimi access yedna na ye bi number be ma no akoye ho adwuma na ye bi me number na ye 0243 na ye bi number 0243 13 45 35 WhatsApp number na ye 055 76 67 510 na ye mo number no so number na ye tete dodo 02 da bi omo pe ye friend 0243 13 4535 eno ane na ye bi number say one madam romade achi na de esa we hiamu abi abra me ho no enjesika sembebre ne mom ade a mejisika kakra ayeduabo emfra me na wadam roma boam wo baba na maboa me kura de minim ensuo ne beboa na no loto ane wo su bebre akodi brada no bebre akodi bebre di loto brada etwa mu ya mama mfre wa mo frɛ no pacho na ye bi so sorry na mafre nyame wo hɔ a enema besesa nipa bɔne fo bi e wotu ye so sa no e de ani hwia ye ka ensuo ni asemai no mo ayi no man kunim die mra na enema ansesa etu obi ohia mo bi awo mra wa wo pɛ abani bie wa wo pɛ sika akwantu aware sem adwuma sem be ma osisi mo emre yiri abu kwasia be ma bi abu kwasia be ma wo bu oba kwasia no ye de wo no efa mfre na nafa e wo de ba e de be wo eti atiefo na ye bi se du fiala bi ne mama no nche se bi ni wo me wo e bi na bibi na ese kwan e se me wo wo frɛ jai so one answer number eti wada roma momwa wo to gold na wo hunu so no bra e wo ba yes ka semencha na eto kakra bi na ade be ye oniema ukone ya na ade aseda na ba fa man so dia wo sa kakra wo nyesika no eti brane entonchia why kana man kwa say na kona kofa kokoso na ye bi number ni bi 0243 13 45 35 0243 13 45 35 o say ye frɛ ho ya na na to ye po o ne nko ye ne wa wie ti sie mo pɛ mo abia no ese ba start bọ́ọ̀lù ní tìrà náà mi ma ẹsẹ̀ ma start wọ́n wí hìá mu ẹbí abira gbogbo àná ọ̀yà dìdí fún ọ̀hún sẹ́mi wáyé. Dèbí ọ̀nà àti ọ̀nfrẹ̀ náà ọ̀frẹ̀ wà ó sì wọ̀nyẹ̀ dẹ̀ ẹ̀yẹ. Àná mìdí bẹ́ẹ̀ tí a àti ẹ̀fọ́ ọ̀hún máa bá. Nana yẹ bí sẹ́ mo máa bá wàdà mo ase sẹ́ mo tie no ọ̀sọ́fọ̀ asante ẹ̀wòfìà ntí máa mi di nana yẹ bí ẹ̀kí wọ́n ní nkọ́ wọ́n ní muduru fakọ̀ ọ̀muduru ọ̀wọ́n ọmọ abẹ́yí atọ́fọ̀ yìí tọ́fọ̀ pẹ̀ yìí okay nana yẹ bí number ni bí 0243 13 45 35 0243 13 45 35 wone nana ye bi entwetwe enkomo na yenje oso so far santi e ofia sei ye da ye ho ye bape na afi ye ba beto aso na mamenko menua ho na afi ye ne nwie sansa ne bre na ni semedu eda ye anim no abono nso apa ho nonkron apa ho sema no enso ye ko Dr. Bibi honomo ono si edronko a ensa yade Dr. yakwa akwaba menua edronko ansa yade
ɛyɛ no kretudo bibi ka ho bibi ka ho ti sɛ bɛrima ne ɔbaa wode ɔmo kɔhyɛ dan mu a biribi ansi a awɔ mma biribi ansi a awɔ mma apafoɔ mo hyɛ dan ɔmo anda awɔ mma nti wobɛtumi de bɛrima anaa ɔbaa ma bɛrima sɛ ɔde ɔmo akɔhyɛ dan mu atum mfie nan ɔmo ngo because ebia na ɔmo anhyia mu sɛ ɔmo kɔhyia mu ansa na biribi asi saa na teɛ nti wodi aduro no kɔ nipaduam na aduro no ɛsɛ ne biribi kɔhyia a ɛkɔ support na aboa no nti sɛ nneɛma bi a ɛbɛboa aduro mu na yɛ adwuma no ɔno ni hɔ no aduro no kɔ a wɔkɔtena hɔ kwa ɔntumi nyɛ adwuma ɛno ana doctor aka no dog ɛnɛ fa yɛ wura mu meda ase pii sɛdeɛ wokan no Big Hands Natural Health Clinic dodoɔ no a wɔte yɛ nkɔmmɔdie no agye atom sɛ aduro nko ɛnsa yadeɛ ɛsiane sɛ me ne wo kasa yɛi obi etie na ne sisi ne kotodwe wanom hu nuru anoma ɛso so de ɛyɛ na ɛyɛ no ne nanti ne sɛ nya aduro na wonom ne na ɛnyɛ ne mmom ne ohia biribi na ama no ɛno ntina ama aduro no anya adwuma ɛsiane sɛ fa akɔhyɛ no sɛ wamfa nhyɛ a ɛfitɔ eti wutie Dr. Bibi Big Hands Natural Hair Clinic na usisi yɛ ɔya ukotodwe yɛ ɔya wonsa yɛ otititi wonan paboa show na worompo a wonte na wanum hu nuro na still de yɛ wa na yɛ wa kai hu sɛ Dr. Bibi mesi aduro nko ensa yadeɛ na tie obi be ma nya adwuma ne be ma no enya adwuma kura da ho sɛ tim hey wanum hu nuro wanum memeduro bi bia bi so ne be ma no etimi nya adwuma sɛ de wɔhwehwɛ fa ɛna meka kyɛw sɛ nya aduro no na nya o ne mom nanka wo hia biribi na amanti no na ama wo bɛɛma no anya adwuma ka hu sɛ bɛɛma nwu ya ne bɛɛma nwu na deɛ na ama wo bɛɛma no ɛntimi anya adwuma na sɛ ɛntumi nya adwuma ɛno no yɛ asɛm baako ɛsɛ obusa ho deɛ na ama wo kotodwe no ayɛ wo ya wanom hu nnu anoma ɛnso ɛnkɔ deɛ nti na wo mpabo ɛhyew ɛworɔ na obi amprɛw anka nkyɛw sɛ maame anaa papa wo mpabo aworɔ a unhu nkɔnkɔfa ɛno ne asɛm baako ɛsɛ obusa ho na wodwenso na wadwenso na enko no die nti na wodwenso no wadwenso a still say wanu maduro bi biara still dwenso no egusu ba say enko esan say tie nkomo yi aduro nko ensa yade de bia me ne mudi nkomo bi me se enuane a yedi no sa enuane na yedi emu nuane nuo a ewo nuane nimu no emu nuane nuo na hodi nuo no a eba ni paduani hia de abɔ ne bere nyinaa no ɛno to sini a ɛde wɔ haw foforo bitimi ba oni paduano so na yɛnhwɛ obi wɔ hɔ a diabetes ɛna sabi kafra ɛgyegye no na diabetes so ba ni paduane so a deɛ yɛ ne sɛ enuane na wadi no emu nuane nuo na ahoɔden tim na ni paduani hia de abɔ ne bere no diabetes ne ba ni paduane na ahye saa nuane nuo no enti hwɛ enuane no ɛkɔ akɔboa wo bɛɛma ama wo bɛɛma sɛm no atimi awe nkyɛn na gyina sɛ gyina ntwi na atimi abɔ adwuma sɛ kɔnkɔmɔfoɔ agyan no diabetes ne bae no ahye nuane no a yɛfrɛ no aphrodisiac property a wo bɛɛma no hia de abɔ adwuma no saa nso na diabetes kuro yi nso baeɛ enuane no na nipadua ne hia na ebuaw ama wade hwe no aye clear no ebuaw ama wahunu ade no wahunu clear na wonko hu ama nko kasa afia na wani so nko ye o sade ebo asi no wani so nko ye o blɛ no saa nuane no diabetes ne baa no ahyini nyina enti wo behwe obi ba na nani wani so ye o asa ni hwan ni wani hu so obi ba na so ntimi nya clear vision hu te se hu nani mu ye saa so na ntwerɛye ubon se ya twoncho bi agu baabi ana wo read paper bi ana wo read bible ubon se wo di kɔ ochi na de be wani na de kɔ nchem na de asa atu abom na hu ni ye ubon so ahyase no yese de hu ni ye wa na ai de aka bom na se wani so yese de bo asi no ni nyina ye enuane nuo dodo no enuane nuo atosini e woni paduane mu eno na de saa ade ne ba na menka se no nko a kokɔ di bi ba pressure glaucoma cataract ni nyina di biba na dodo na eya na wo how biba ni padua no so a etimi nya effect o wani no so hwe obi wo ha ne de pressure na man the blood vessels ne moja ntri no aye nketewa
nti ama emoja na a flow together with oxygen na timi reach all the body region no because of saying the blood vessels the moja ntina nkitinkiti ntino ama moja dodo na moja ntimi fa nuani no dodo na enko nani woni de na ehia vitamin A alpha carotene lutein se ebeba ma wo hunu ade ye no moja ntimi transport dodo nsa sentini ma yenketoa tikakra bi nenya enti ama wo vision no disturb wo kakra je big hands natural health clinic je Dr. Bibi number ne yento aso number ni 0240 94 11 95 0240 94 11 95 0240 94 11 95 enti ya ne nuani noma wodi no tumi na bo ni paduan enti obi wo ha wo tie big hands natural health clinic se sia make say obi tie Dr. Bibi emprepre ya na nikoto ye ajeje na che ni sisi ajeje na che wo trase na wo sori a wo ntumi obi timi da ade chia no pa wo sori afini mpaso no na honam ye de ya ase ya bunu se honam nya ye ya wo ntumi sori preko pa afini mpaso dis wo trase kakra ekwa chire ansa na watimi asori enso no honam so da so ye ni ya o sa ni pa na meton safra ukoto ye wo ya wona ye ya honam ye wo ya de bia ye wonum painkillers sanso nko eno na me ka mo ati ase edronko ensa ya de hwe na wo ko bodily pains anase la ukoto je usisi honam ye wo ya na wo ko na pese kwa nipadua ne de atosini wom na yese wodi kan hwehwe esanse de hwe nipadua so pamo ya wo fi nipadua so de bia me ka cho se no ne ye frɛ no papain no so nya adru eton drug store ti papa ni to sini ewo nipadua mu a na nipadua ne ya wo pese fa nipadua ne di so etina de bia ukotojo eya wo ya usisi ya honam ya wo ya obanum painkillers a enko esanse papa no ba ansana aduro bi ba aba enti fa kwahya no wan fa hya na afiato sanso na wo be masema enko ya susu sa awuo no Obama ehia enyoma e containing aphrodisiac property eno na to sini ni nti ba no memadua no memadua nyaade a yeden ebe sore nti wo beka so Obama awu nanso na be manwu ya ne be manwu je Dr. Bibi number no number no ye 0240 94 11 95 to bo asia na twero 0240 94 11 95 0240 94 11 95 kan hu se wa hen makokobin Frelina fatu tima hen makokobin Frelina enti hu tie Dr. Bibi na se wo susu se obema nya adwuma hwehwe kira kwan nyame fa yeso moa wo na de agira no ye nkyerɛ mfa nhye ho na prekope be ma ne nsole mu adwuma na be ma nwu ya ne be ma nwu usisi ye wo ya mpabo anso wura wo nte ay onasi otititi ye osese bika frede etia fufufunu bim anase ensuo ma na fom bimu ay otititi kese unhu de onye pabo akura fitu a ya amfra wa unhu kwa koma tu ye menya wa hwehwe Dr. Bibi big hands natural health clinic nyam betimi afa yeso aboawo esanse tie enuani nuo na wuhia no enuani nuo no atosini enti ama aduro bia ntimi nya adwuma tina wanum nuo na aduro nko sayade wani na ya obisibisi basa no enuani nuo containing alpha carotene lutein le vitamin A no yenton enti no de o san hu ko no maduro nko a nya de ba adwuma brain fa fidie badwum ba bi hwehwew na yenhwe de atosini na fa akwahye no yemfa hye ne nya fito isanse fa akwahye no wan fa hye efito obi nsaye ni tititi se ananse ya chino o ya ni sananse chino ananse ya chi wa ya nko e basa na ka hu se wuhia nnuane bia containing circulating carotenoid enuane bia chese e containing circulating carotenoid obi nso so no wo dwenso prere anadwo baako otimi dwenso more than 5 times na de bia me kase be ma bia woda anadwo baako pe edwenso more than 5 times ne be ma nya adwuma adentia because junso na ankasa acidic eno kro na very salty eno so kro na contain heat na nyoma miensa we du be mama hemfiri be na be me detima yadwuma e basa akwa kuma tu yem na watwa fufu ama na tonkwam hwehwe Dr. Bibi big hands natural health clinic na junso no ebetwa ama obema na ruenchen na ruenchen kekewu ebe ruenchen na agina se gina ntwi na tima bo adwuma se konkoma fo gyan eya no kra wanum no bebre so de ye wa na eyewo ye ma hu se adronko ensa yade bibi ba ansa na aduro na ba ti bibi na nya ma nti usi papa na aduro ni nya adwuma na papa na aduro ni na nya adwuma na mom na hu hia bribi na bribi na amenti ama aduro no enya adwuma wati nkomo na se
enti no utie Dr. BB Big Hands Natural Health Clinic age number no ye 0240 94 1195 0240 94 1195 obi adwinso okoyesi ni prostate no ejeje no wanum prostate aduro nso still enkokai hu se wo ku prostate na pese kwa we hia nuane no bi aye frɛ no lycopene in abundant form wo ni paduan sa lycopene na betimi aboa ama aduro bia betimi activate system na nourish system na ma aduro bia etimi aye adwuma enti kwapem se obenya sa nuane no na efa lycopene in abundant form wo ni paduan wo ba num aduro anoma odaye enko esan se aduro nko ensa yade what in common say wo so nsa no ba bia otititi mpabo awra wonte ubse de bia na unsa yo tititi na yo titi hunam ya uya mesi wo hia nuane no bia ye friend say papain wo so da wani tia wontimi na bia me na pressure ne diabetes nti choline no a hwe naso no enuane no bia wo di paduani ma hwe naso e fa ni choline wo de no asa eti wanum na duro saa so still 2 hours no wani ate wontimi na bia enya duro na wo hia bibi ni ba ansa na duro ba na wontimi na no choline no awo for manasa asa eduro nko sa yade ebasa hwehwe Dr. BB Big Hands Natural Health Clinic na nyame mfa yeso emwa obi won so a osa agege na che osa no agege na che wa numeduro bibia bi so no osa ne nko eno na me ibu sa wo se eto da bi a umoja na ekita wo no eno so boa ma wo yare kontem to da bi a umoja na ekita wo no eno so ene hwe ma yade ni timi firi ho because wo ku osa wo so ye O positive aduane a wo didi anu maduro no aduane no kura timi den ema wo umoja na no egene tieniye enuane ben na wudi ede no maduro aduane na wudi no eno na koda ni petrol ene egu ejanu mu ema ejane dere wo osa no too much acid ewo ho ene enuane na wudi ne end results nso ye highly in acidic content enti ne te sadia wudi petrol egu jam tina wo dele wo yade ye no enti aduro nko ensa yade ye sanso na obi ni ne yere aware awo ne ma hey wakoye so mu bibia ye fine enso so be ma no ntimi nyim oba no so ntimi fa ye fo no eso so mu bibia ye kama obi so akọ ye se omu bi kese ono so how bi ho enso wonu mu nu enya adwuma bra na bra ye nche chonuane bi a contain estrogen because e basa na to de bi oba no hia estrogenic food be ma nso hia testosteronic food enti bra ne ye facilitate quicker conception mamu ye ma nyame nam ye so ma wonyem ntentem na de wo hwehwe no nsanka esanse eduro nko ensa yade je number no number ni ye 0240 94 1195 0240 94 1195 0240 94 1195 kwabrani bi nso tieme dwonso de no okogina ba bi so dwonso no ma ebe che kakra nsa na ba obi nso ne dwonso tentem kakra na dwonso so bebre na ju daytime no dwonso so wa chese wa ya ebi na wunya infections enamu yare bi na wakoa wanku ni yie entina ma abawura obra stream ne mo na abawura obra stream mu amenne wanya disseminated gonococcal infection tiama wo be makurasa ye basa kwabrani timi kogina ba bi pa so ohwe ne be ma de adwonso de ne sabeto ne trousers mu edi be chini ne trousers ni mu wo huni be ma na nkampeso de adwonso be ma na san de obe huni de nso aka kitikiti ase twokwa ya twama na san kitikiti nso wo hunu oyi a odwonso a pressure sese ba dwonso ma ne to tsen no pressure ne ma na de dwonso no so sa agu ni mpaboa so hey wanu mu hunu so still there na ye no e basa ka hu sa Dr. BBC we hia nwoma bi a contain anti-carcinogenic properties, antiseptic, antibacterial agent, antifungal property. We ma ya obanu madura enso enko we a meka nyina so nya aduro e ya nwoma bi a wo hia na wa hu abanu mu nko a sanse aduro nko nsa yade enti wo tie Dr. BB obema no yade bi ama na ye de ahi afon yade no braye won nko nsan firi ho na be ma no be de no ho what in common say obema no susu se enya adwuma da fom se koyo to be ma nwu ya ne be ma nwu
bra na ema hu se aduro nko nsa yade na nyame mfa yeso ma obema no enwure nchen na nyina se gina ntwi na mu adwuma se konkomafo agyan ebetima ba se wo num ka hu se aduro nko ensa yade oba bi nso so wari kran chen so menses na mayi eba 2 days na atwa 2 days ni kran san floye usukro ya wo pa wo e pa hwehwe big hands natural health clinic ene Dr. Bibi eni ahia na nyame mfa yeso mo a wate yemfa fidi badwun ba bi nhwehwe ne hwe dia tosini na prekope no yemfa nhye ho na nyina ye na ma agyae se efifi to no wate nkomo na se onso diabetes ama obe manya adwuma pressure ama obe manya adwuma eno so kra mu oni so ye ble onso so no prostate ejejewa mu dwen so ntentemesi a enlarge e patcho wo pese wo kona kwa wo hia a lot of lycopene se de mekan no onso so arefi ahya wo ma esan se de hwe enkaika so efen blue million wo de na san enso wo no maduru eduro nko na wanoma basa di so wunya nuane e content sa blue million no na fa kwhye na kwhye wi a afi bibia fixe na wonya aduro bi no ma prekope o yare na firi so na wana won sisi ni won kotoje wo ye won ya no honam ye won ya ne de na won pa boa won so kura won hu ene muka se wo se yi esan se mahura so bra na nyame be fa yen so ama wagina kotoje gina wo sisi so ama watimi ayeden anante kama ama won so ho ato obi won so a stroke ejeje no esan se ni ntina katale nti ama moja no ontimi nya blood flow nya total blood circulation ajeje na che be pacho nya nida so nya rehwemu ewum se wanu munuro nanso kai hu se wuhia bibi ansa na aduro na ba bibi ni ma ye ni nti ana egu so jeje no nyame pa o hwehwe big hands natural health clinic nyame betimi afa so aboa wo koko ayobi ti ama na topa kura akofom ode ne ho ka oba ansa ne ho ba be ma bia nso so no oba ahia na watopa buom na ese woto kwan no esili ekatwom na ma pressure punch ba watopa ni mu na se woto be ma bi no oba ehia na ne tu bie ne tu kwan ni bie se ya mframa na mu se sia na waje mu e ba sa na hu se koko ne ejejewo bana nyame mfa yeso emoa wo na wonso ne ho na bibia nwie mu di wate obi su e be ma okoye se ne low sperm count inti one na yeri hia awo bi ama me pacho se ye azoospermia na se oligospermia se na bi wom ana se bi nim sperm no hwehwe big hands natural health clinic na nyame mfa yeso emoa no how be titisi no emfiri ho wate wonso white se bi kafra yi sa katoa he ka wakoma tuyo na wona ohu kwan bae na on woto esan se basa na aduru nko na wuhia mesu hia de antibacterial property antiseptic antifungal agent when you aduru akope bi ato a wobenya bi enya aduru bemfa fidi badwimba no hwehwe ne hwɛ de ayera na prekope yen kyerɛw na fa akwahye no so wan fansha efito na mede ma sɛ mu kwa wie yen sɛ wote wo haudin na sɛ wanti untimi na freme me mami muso freme na ne Dr. Bibi antwetwe nkomo na hwɛ sɛ nwumre mprempren ya no de ye wubi no ebia na nyame afa ye so aboa wo ebetima ba sɛ all sɛ bi gege mprempren ma wonda me kyerɛ wade bia ma waya ma wada ade kye wa hwɛ Dr. Bibi na nyame nam ye so atimi aboa wo sɛ wote wo haudin wanti ni din me sorry bomodi an so be freme na de maka nyina wo ye bema na sɛ wo bema nya adwuma na sɛ wa ma hwɛ Dr. Bibi big hands natural health clinic na wonam tenten wo ate sɛ de wo pa akrante awie na wo kwa hwɛ pum akrante ye nyini wo pum tie nkomo yie akrante ye nyini wo pum sanso na wiase no bia ni wiase a o drive car na ni petrol besa na obegbo awura choba emreko filling station wo ho big hands natural health clinic Dr. Bibi ye wo ho a himfa pa na wo de wo haw eko hwehwɛ ye na prostate ni infections na ajeje wa chena wo dwun so bebre no na memfa yeso mo na wo be ma na susu sa ewu no ensole waka na nyina sa gina ntwi na mu adwuma se konkomafo agyan je number no na men sorry number no ye 0240 94 94 11 95 0240 94 11 95 0240 94 11 95 kai hu se ube hu big hands natural health clinic ahene makokobin new side junction abia pound for no taxi for no busa frelina ube hu Dr. Bibi big hands natural health clinic nyanya memfa yeso emoa yada Dr. Bibi ase osi anajo be mu adakama na woduru na wonom no afie be ye adwuma onka se duru na enye eya bibi na enkoye enti ana ema no eba ne sa no yeba na fe so far sentence so abeto so. The moments that matter in life are shaped by our culture and our tradition.
na ewiemu ya na ewiemu nye ewiemu nye ewiemu nye na woso na bosom ne sane woso ana onu apam ka bosom ne ka se konfo mohun mo hwe ne yie pa bitu no fo mfa me ka kire ne se ababa awa bi mo onko no ho okono ho me betwe na so na chiwingam yi chiwingam de untime nwe se be akasa ne be kokama me mfa chiwingam hwe no fa show bag no kwa no ato aso eno no eno yankwaso yantoaso yefra wo sei Ram ya pa ala bono wo sei apa ala bono apala bono apala bono wo ye de ni ya frafrani mona monchia ho te se mo kan sei hode ho menga ode ho menga ko anwane na o tumaja langmane na mekasa langmane so so langfai obisa se okay langmane langfai na me se langfai langfai temo klara mo jeso langmane se langfai jeso ti sei me ho ye monsieur frafra langmane langfai mit kakrao na ese miru na afie kwesi frafra da roma no chire o se langmane kwesi Boafo langmane me se langfai mama wanya mfie sei fie de minimum nimu fie tubinya be 30 years mfie aduasa ubinya na beka so ni mi pebi ahye wa no wanya mfie aduasa aduasa de obabo me ba penyin ne kranya sai se wanya aduanai oba penya mfie aduanai na wuhu mfie yes nti wanya kura no be 60 65 de obetime nya ho okay o ma say o mi num o manum ana ofrikru be so free bolaka ya kasa de mempesa o kasa be dindi free bolaka boga yanka no bolega boga yes ane ni netia bolega ti ya professor ni ya no boga enya boga bolega sa kire say bolega menti asia menimasi corona di na ade onim you e de bibe serious mame yenin kommo ni nti wa kusem ye wo famu ne wa atete wa babesi sabre yi no fa bitu yanim na yenti ne hwe kwan befa so okay dia apitasia no ne me ba penyin na me se wanya enhwi aduanan no ushia wukuno we isia no ya kurom ya yankasa ntentem ma yendi ya kurom jom ukurom jom na akwa ede wo kurom jom ya me ko jom me ko adwa ukoton dai ikodijwa ugoto nuane ne niema ko to nuane ne aduana ayi nkwan duane yedi ye nkwan nam ne nyadoa tomatoes nom nya nkuruma ne na me ko sia no no so to dai obeto kramana obeto kramai media minimu dia baba to dia no obeto kramai anase no obeto kramai se boga de kramai nya no ya se uko jobia uko to kramai se kramai de boga de frafra for de se kramai de munia madam for na bi wo ho de na ya sa na ya no ho na o hia no na o se dai tata na wo mfie sei Osha. Baya 19. Na say 18 19. Nse no so ya branti o. Wano no dia wa chami penyin kakra. Ocho kakra na o se dai. Na wa simipe. Obi a wo ya soma se ko didwa no. Na do ko no sha atade bia na. That time say what she legacy be da usire mu sei no bi anana
Say Satan ya nim sa life. Tonight you na see from na. Samre kura me ma incest Kwasi atade no. Santa ne Kwasi atade ho. Say asisi hasi. Sisi keten no. Mane de. Tinisi from no hu no say ofre wo. No say bra no ni nkomo. No so pel. Na so kan say. Na me so metia. Ma me kasa gu afidie no insu trasi. Metia ase. What will be a winning no not you? Say me wanu no me nipa me soa. Wo mu hwie. Wo so wo. Be man fin to no nim wo. Na onim me. Na so nim no. Na see you. Ti fro na mo sha ase. Fro ho no wa ma hwie na yaka sa chai. Ya fie mben yo ya nsese ho. Bia na me kwadwa na wahu me. No achia. Sa edidi musa na kakra sana me so na so akama no. Se ware no. Je busia ware o. Na awale ni ba. Nsa na mo bewo. Na afende ya frisiram ya ba kuma se hase. Woni ni nyina. Na mo woda. Dabi na. Yo, eye. Awono ebe wo hase. Yo, enti eho no ana niam nyina sha ase. Enti mo ba kumase a mo bewo ye no, ya fe ye mfamfiri ho no. Ebe wo ye no, ye wo nkola ne kama. Me wo 7 na mienu afirim. Ma mienu afirim. Me wo ma 9 mbema miansa. Na ma mienu no efirim na ka mienu mbema miansa. Na abrabon kakra koduru mrabi na mikunu yare ya bono ya ni afra mikunu ni afra wate fom mfie miansa na wade wuye wa mfie miansa na ninu efra no penyini no a wakwa school na waja school na waba afie na wabedo aburo enye sika de ne ko ai ofie so ai abofo side wo free hodi baby odene ko eni odene ko ayar sabia ene penye baby odene ko na wakwati ne nino na ne school ne guya wantiman kwa school ne biom ana wati ne ni wie ya na efoforo asan ba ye na nani na dabi ne nai nani no ko ye no ohunu ade no wa hunu ade no ne nai na asan hunu mabro ne nai ne hunu ye to kuro kakra kabi ne nai ne hase ne kura ya na me kasa gu afidie no ja ho no na kasa afidie ne ye de kasa aya twa na ye ne kakra na kuro no ko ye na ko kaketu bi eto ne nai ne pampam sein kuro ne da hosa ye ya antiman ko na wadi kuro no e de ko samado nti owuye mfie sei ni mfie duba ko ni mfie duba ko owuye mfie duba ko ni nti mikunu wuye ana penyini no na wawale awale no kura to mikunu asana wawuye na wano ne ba ne wo kura mienu na satam no mekano satam ni nyina na ye wo tekimantia hote hodi ati hodi pa ya hafo apuna hafo tekimantia na ho na ya tena ekura bia sin ya froho amangwase aho na mikunu wuye na meba no kasadin meba ne ba asante mai hasei ajamasu no na me soso me na nene ya no mu aka tekimantia ana wase memla anu ne yere ne dikan bae na wa me ka ho na wase memla na me kura me mpene se me di me banechi
Kwasi memla sem me ma me ye fa ni nyina nto nchen because me jawa hwe a obeto na nsem saa ho nyina wo no ba o te bra o pese obekọ ho nyina ho hia ye ye no adi nkomo e wo fom dada wa boy nsem no mu atiti bia o ma ni nyina ye nnum na wo ho sese wo se o haw bia to ma etoto ma na wa dwene ho a wo nte ase o ba panyina edi kan de na ato no be ma e ba panyina adi kan no de ato no ne e bra papa efiri mu wie ne papa efiri mu wie no de ato no ne ka kwansia na ato no onya ka nkwanhia e wa hefa awa jama suha na satam ne na wa moto moto do nya accident to moto ni na wadi Kwasi aka na ahona na ne nan ebuye na yade ne bae ne na ebuye ma no ho beto no ma no ho beto no na yare afoforo san bae yare be ya etwere yade no wo no twa wa chapa na wancho wo no kra bre no twa da bre ti o twa ye no na di mfie se wancho na wa ya adwuma ni nyina ya aware ne yere ne ono ne yere ne ewo mienu ne dabi dabi le twere ya de senka yinim se e ba ya na nkra bre mu na na ehu se akra o twa o se o ye na wa fratofo obenyira wi aware awie ho ne twa be sha ase wanya ayi ni onya accident wie no asa enu koye no wanya accident ayi enchabia wa free system bae no na wa timi nantena no na wa twemienu na yale no ebe kan na yakura ya nte ase je said de meka se ye na mame na me nte ase wa free system bae no antoma wadi ebuo no ho a wada na dwo no oba na antoma no hase yetwa ntoma na hase na wabae na menhunu na mefu ntoma na se mesi no ntoma na yetwa bi afiri ho nze ya twa hase afiri ho hwani twae menim wadi free siram bae sa na tie menim ipakura wa twa ntoma no ena yale ne kanu edin abona se yamfane nko doctor na ekobone nsu a na nente etwere ne kana this a hospital obedda hosa ninte da ya samu na dia waya konfoi dabi wanu na ne ho ato no zedie no otwa no akosisei etwa no ejai etwere ne jai mo yeden yari fufa baby susum akomfo ne malamfo ne niema so a me de ne ko baby mo baby edi okay wo de ne ko baby me de ne ko baby ana ye man ho to no ye man amabio na che say ye sunsum ya de ne yedema sana tie amabio mu no na akoye ensanom etwere na amabio aforo da ensanom sa na we sensa de ye nyina etu yenim sanom na meti ame no kasai wonom nsoso ono de enye wonoma wonka hwe wanoma wabedi matem se me na me yebayifo na me yan abra o praye me kan mensu tina na midika ebusa na ye bi se na abatan yetie especially mumma ya me makrade ya na ne mebu ho ayi ti mebu ya nuguso de oba hu a wosu pa na be ma hu aya na ese mfa ye ho wona wu sheda high bebre but oba tan de hu a afiri me kuni yale akura bra me jaisu no misro jaisu ya fra wanti mi ya fi me na me ya bam me do hwen kola no na hwe no so be center why come on la show kila bewu dru diaba bona grow limited for ne diaba ope bi ata na wafre won mo 0246519013
0246519012 na wone wono akasa na Pharmatrust Limited womo na akofo dre friends Lumi Trust ediaba eye malaria dro tatahwe malaria hu se wanya bi pe dre beboa wo eye Lumi Trust dre aye kan na baby vi drop syrups no so ewo hono no so eboa minerals ashemu ma eboa kwara ma nitimi nyine from na neurodojo no eno de bibi na hono wo ana baby na sansan bi ni niema na ade bi afafa so na atwetwe bi enyunyu kama bioglobin syrup na ne capsules eno de vitamin B12 ana folic acid ewo mu nti eboa wo ema obi a woni so biriwo ana mogya so ate ni nyina no eboa wo ema otimi gina so sebrane ebo abrabo no eyi trouser 400 asonsono atamfo asonsono suru asonsono mpedin no kura esanse eche wo mo na yam wo mo wo yafunu no mo usabadwe na felipedua na nyina hoto trouser 400 asonsono suru asonsono bi upebia to pharmacy bia na bi wo ho no mo free 0561 088663 0561088663 na mpanyimfo atwetwe ho enkomo na enoan no Jojo vodka mix eyensa ewodwaso Jojo mepoyi mejibi kwambia so ne Friday ni di Jojo di beye niema eye kama pa bomodi ana pebi na niema enkoyi se de sese eko emfa ema Jojo vodka mix feel the punch in every sip ebi won kran Kumasi Ghana fa na nyina free eye Jumekwa friends say Oak Barrels PVT Limited and odiaba amasama enkran opedudu moto Kumasi obolo osewus divine favor na keu honso so ukwa obekokoto wo mo anase obefre 0536 9477 59 0536 9477 na oni wono atwetwe enkomo also for Samuel Asante also watie ma mi nsemi nyina ma mi tie de okafa Kwasi me da se am say ma me ne kasa no ma hu say obusabusa no question bebre kwa mi nu so na mi hu ade we one papa no ma fa say ni papa ni no akora ne papa nua no ehu ni say wode ayi bi yam awade aka wade suma na chi wade aka no eno itimi ko be fa ma ni nyina so ana am say esono de wokom no issue no esono mu aka no ana esono mu maka no de wono de motokunya accident wi ase etwere onso no kire se okokromba ya insanwe ya okokromba ede na okokrom no koyeye tata no dadem ne namu buye ne de koye okay onso Kwasi so ne yakokire ye ma ya ana wakakokire oba na obenya atwere onso omkrom ho no no ahun ayete se yesi mema na eye titire good ye pemema no more good entini ya die jade sa ye ma kwan ma won sole ye ma kwan ma won sole Kwasi minim tribe bi sa u ko okromu a empaboa chalote na esa wo sheko enya ho kuku u ko ye obeba obetofom team me ne medam fo bi ko okro bi so na me wakra na ofi no atoka ofro ntino onim kama me driver na de ne koye na ye koye a ye dru kru baabi no o ma ye pake car no si kru baabi yeah ana ye fa moto me hu baabi a woko ana ye fa moto ayo ana ye drive ko ho ye koye na abobofom bataba e koye say ukwa wo ye omo ne ma omo ya mo ye bia na esa wo ye bi ye kokoto sabi busumbi wo ye no mo bompa ye no mo bompa ye wudi na mo di akpela no wadi nya aduan me de mo aduan bi edi yo nya akpela esa wo ye ho uba mo level mo level sado kun no mudi na wadi bi banku na wadi bi fufu a wadi bi enya ho sabi de bi enya ho sa wonni bi da ma de eche da mu no papadan bambu na boso ana boso odi asumdue baba abekoso ba wo de ye wadwene se oba ko be hyesu be se coat ana be se jeans ne ayi bi oba basko e one oba senye wasun se na me no wo kan me ka kire wo se ye bibi fo suban no ahoya pa fitai ene ne de atwa yiti pesamin kuminya fitai say ye Kwasi
na anya kwaku ɛyɛ kwame na anya yawde ye nyina ye mbra fom ye problem pa ye bre no ba bia kwasi ye wo na de hwe se o maame mamu na nyame aye wadom na bia wakohia obi na nipa na start boa wo e bi kra kwasi wo boa no ndu ba bia o bo ho ase ye ka cho se wo mboa wo nuanom because as kra bia unnu ba bia o eye moa ketua bi ne ye de aboa wo e na wo ba na atade bi na hye wo keke because bia atade no kra de che wo wanto eno ne ade a etete yen ento tim se de okokonya as motor accident no wakọ ya sane yare oba ya be ma sa ba be onwo ato wo ba be adwuma wo be hwe maame ya ri twira to so kra ache ase maame ne se oba ne ntoma ne ya twa no ya de yeden kwasi wo mo hono sa ne honko eye ba bia maame die aya kom ne die no die di kan ye se ne papa nua no ohun ni se akora no se o ma ne kwan ma odi sunsum ne ye adwuma obedi ye obeboa ne maame ne nuanom entie na odi na chi wade ye beka no na wasa to bibi ama no eni nti na makora no nom tramo sa no because odi chi wade na kan wa wie enti o to de kode ne ma wie dia ene se na obekom ya hwe obi ba de asam na abeka nkosa asam na abekeka untimi nya hwe suma no kra ebianza onwa bosome no onware aden wanso na kan ho bonten ate owura hanuma untimi ntra ha enso so ye konfu then dia kan no so no won se de omaye no omaye ne se chewe se ene obetwa utwa ne yesa oyare ade nsa no mbema wo eno na kwasi nsa ne kitikiti bi aka wa no abebo kitikiti bi ka wa no abebo ana won se ade ba kwa na medwini we hu no se omo no hu ebasa eya mu chinia no wasa de akofie efie nso na ade ni free de bai eba obeti ode ade ni be kofie efie nso na ade ni free de eba na sa de akofie ya sa tumunchene be ye west so say ana on say ne mani na issue no wo kan if we so na about because utim say nipa no wo fie wa onim nkwala ne daate onim de besi wo nkwala na bra bom enti wo mma kwan ma sa ne ma ne mam enti na obusa say beye aburu beye so kwasi we aburu beye so to understand say beye de say ba ko bi mienu bi na obesai ba we de wo semu nyinara because onim daate Oma ba ko krampe ja because mo na mo de be it is amuna mo we your friend I dey say familiar spirit e wo fie wa okay sa sunsun we e wo fie wa e na edi fie ninya so for ye mama ye tie for kwan na ye ma o sema mienu bi na o nso amre mu akasema no enwotwe na no ndu abo na ye pagya mu 0322083581 83582 83583 na yede mo so enche dwumadie no ma ka bia enye yi sanse ye ne mo ana edi dwumai 03220835818358283 ifa cho majo ayo mini Kwasi Boafo amale yamani amale mamintio o se sushin samdia no na yakanda bi I am from ADNT anye easy sa nti mo hia na mo ama me no wai okay amadu yamano no yada ase ma yemfa ofoforo no no susu mrem mepa cho me mwajo Kwasi Boafo ye from Sadaka Safri mediane Duncan official taxi driver G okay I mean you papa gas moving papa fi ensano no akwashishi otawo kunya papa no kre we are suffering after the guasole de ma you are no na Kwasi ni bibi sabi you taking fair asa that you say ya na master bi aya na kan ko si sabi chiremfo no enye no so again kola ida chibe fe ba na ni bi shefie no o se o mata so we dey best ebe bi ishira die ye ni se ubenya no tumati be okay don't care that say don't care na yetenin kano ipa cho majo moja udin baby akasafi mekasafi atwako fudia barema bawa maminti o barema yo akwai asuba meke abetum yo esense me yo ba esuso etumi ane wo fie
me na na share that ade ne ma me enti afade me worry ye no me ana me nim se saade bo okra e kama ho ti ba bia me makobia ye sunsum woni sunsum na nam enti afade e ba se Yehowaafo esrem wo mo menu akoma wo ka ho no wo mo kodada menu ka che sa abosom nye adu wo mo se sa nyama no etugu ye se wo mo nto anwu wo mo fai saade ko ba bi kodane saade no afa abusua no tumi ewo mo no amena dane wo mo japade asoma me kanya asem kutu o afa e ba se minna wo mo so wabodam ma wadam sei enti me wari amene me kundi be betena kofo bia enya asem e da fom kra wo bi ko tibi sam wo dimatam wo ya bodam ni wabodam me mo wadam ena me ametena sia ho ne saade no afedi e ba me se e wo se me bisa ade ne frifie enti e ma me bo me na nso wo man papa nso wu ti me bo me na nadi ada se abo to me na se minimini nyina na me bo to me no edi afa dan ba wo se mframa du kukukukuku e ba fi ametimu mu na pankrofo da bi so afa ni ma hu sa ha sa adena Yehowaafo kwase saye se ade a wo mudi me ye no ade afro da so mudi me na si fam ade ade a me ye no wo hu de ne ne ndafo sabe yakọ asanteni ahụ ka me kom gidigidi enti asema mbeka bia so ebem enti wen ne nua no ne papa nua na hu ni se tumi no woni ne be enti wo me di efie ho sunsun no enti wade wo me di kaame okay enti na ka me ya bodam je say wado se nyanko pa da woro ma de mo je say wo di tumi ni adwuma na oh se de wo me so a se me ka se me to do wa ntia eyo okay ye meka bia so bem Mariam ayedase yo Mariam no experience a ono so wo nsuo hunu de wa famu ni bi no ye mfa ba kom ye nu nka ho majo awazi atutu otutu jambo brofi kwa mo ha uni abadale opuni so chia o wo se mejiro so yo mi jamba mejiro so pa na mi ami o kani militant ko brofi nyako po de ya ba kwa kani flo why yo edi mbazi buru edi akwantere obi a me chiaro se mo ba fe mama waran why na na bi oko oh wo se me chiaro why yo wa ne ya chiaro so be awazi ye besre de nya ba ye be kan obo wa bibi wo so a na ye pese kan she e na so akwa abesiku first part e bi se na ko bi no wa bi se so di wa ni pa so opa no wa ye opa no wa ja ye mate bakra o wa ne yeda se di utwa to kra na me fa we majo hello okay ye fancy one ma also fatante ye bre no aye bia ne sa ne de monitor ni ko ka kire nkrofo se bibi e how bia no bomodin se obefre no ma ba ko pe 0240 10 30 48 maka cho se de ababia baba edwan so eye duaba keke o kan wasem enhye ho enanso na chi de toso na nwotwe no ye nkire wade a wode beye emma de wo pe no emramu maka cho se ni dindi mojo wish bin koko search wo internet o de wa wuni makenkan no koko search wo internet ye woniema bebra ye de aba bibi how de hia ne se won sa beka bi ye be kire okwan abefa so a obe yusu ebe ma nyame ya adom bibia ye boko wo ye adwuma enye yi sika entra wonsem yare bi na etete wo opese wo ye abusa wo wabrabo mu ana sa dia be na eyew oda na dwobi ni oda onam ntentan kyekyere wo ankasa unhu ano wo ye adwuma sika ba nsema na asa ede wa basco 1 obema woni ne ti no ase ene ahuma nkoyi oba woni ne ti ne ma nkoyi wo ankasa ni monyamu ni bi mesrew frɛ number no na ye ni nkomo 0240 10 30 48 0240 10 30 48 edie be na how yare bi na etete wabrabo ana se bibi koso wa wabrabom wadwene ho a wonte ase obeso daye na wudidi ade yare bi abrew obeso daye na obi ni wada
oniama nyinaa sai ayebasa wankasa sisi yare tetew wankasa koko haw wankasa waye mre wo mpamu ye bema waye mre wo mpam oba wuni atenka opesa wotete wa wom number ba ko pe enam didi djuma 0240 10 30 48 020 0240 10 30 48 maminka asem binchiro me say baby awiase we yadunu de edi kan se bo wo ho ban bo modena se obo ho ban ansa na de aka nyina no waye obaye adwuma bi hwehwem ebeboaw okwa ware bi hwehwem ebeboaw adwuma no ewo se wugina adwuma no asase na ankasa ya adwuma oso no ede na ese wo ye oba na okoware no be ma na okoware no wahwe busua ni mu ebeboaw anayemwoaw mesra ofrani ani nkomo 0240 10 30 48 0240 10 30 48 medical catcher me say aba no ye de aba me say aba no ye de aba brana be tobi ka wakoma so ade na hwese ebeye adwuma anasa enya adwuma asema me kan Kwasi Boafo ye dansini ohwe okan ohun ye ba kunso ho o ye wadwuma bi pese enkoso mane nwo ho ba bia na bia de fa se ho na enko embra kobra nyame ya adoma bibia be kama mawo number ba ko pe na wohia na obefre onsa be ka bi 0240 10 30 48 0240 10 30 48 baby a wo bia no untimi ma ye betimi de asendo ye de mano a onsa kan ye be kyerɛw ekwan a obefa so a obeyisu saa ba no amana ye adwuma de ayede e de amaw me se wo de wo awunima kenkan no ko internet ko search na hwɛ de ade ne ye o search na hu de ade ne ye a then betimi afrɛ me na ye di hu nkomo we nya ade bia eye kokoa mu ade ma body na kyerɛw me se kokɔ search na hwɛ de ade ne ye yare bi how bibi tete wa brabo eniema nkoyie o de frɛ number no na ye ni nkomo kasa tentene yo hoi entoponko number no na wohia 0240 10 30 48 0240 10 30 48 yare bia how ofre ni ebetimi a yebeka kyerɛw yentimi yebeka kyerɛw se daabi ebi okra na enya yare bi na haw eye futuo na wohia enya bi onso na enya huhum bi na haw eye futuo kaka na wohia just call the number fe number no na ye ni nkomo number obetimi afre 0240 10 30 48 0240 10 30 48 baby a me wo anya yira kwan me okuma se ya tech top eye traffic light na se Ministry FM ene di hwa anim frɛ na ye ni nkomo 0240 10 30 48 0240 10 30 48 bibi biara haw say huhum say honam mu afutuo bi na opɛ ana opɛ so ye bibi ye ni nkomo nyame be fa ye so aboaw me da ase Kwasi so for Santo no yes ye da ase papa abusu aye bre no aye bia nesa ye sorry so na fe dwumedi aka echi no ye de atoa oso sabre de